na Krobea Asante dansoa e woni mfefo nyina mu ampa benyimfo kan ampa se wototo akotire pompane so mo woni premier tentene ya pekura wono no brode enye peda na nasa wotra se ya no otumfo opem so otikokko so twepire okasa no ma tutu ontoma sase se wotieo na Krobea am fire kajagum na yetieo ato abusiafo ya mamunyina abraso sasma hodo bia Yabo no a yatu din Asem Beba Dabi kasebo yede ebesom na nsam a yede eba no de edimu akotene ebi ene sei yebibo hwi ne yade ani akere eye ebinchi edwom hodom na enkra efiri hodom eba ekere VIP bus bi watia faso gbogbura bekum nipa ampane ampara wakum nipa na ba ne sei Eljonfo na ibeko tamale kumase kwantimpo no so sabreka sai kwanhia bia si amanipa benwotwe adroba fo mienu e ka ho obunya datim krana na wasakropon ya eno ewo atoye emantamu na aba betodwa sakrachi bia wo ye adwuma e bank wanya emfie no aduonu nwotwe wawu adane de mama asem na koya arekosem pani bi dia todwa asem mema se ha ye se bi kura nam so ma yakosen ye ho anwoma se ye kapa no a wo de tutuma de no a ye de no ye emprebe na eso ensam no do so kakra bi nia pone de amamo mo ne yentena kwapem se ye de beba na we pam na mom tie na se no so fam ye se aba fontenta fidie Facebook no so no ayotech 102.9 FM utech 102.9 FM mfonia edihwe bia no ye de beba ba begu so amwatimi anya bia hwe na mom wa bra wo hwe no na wo che na wo mfefo so do mo so ehwe bi na niam atimi akonkan ne ye bo amane ese enwuma kwe bia dawro ma no maso yasna sem huduyi ye de eba besom vitamin kano ewo dwa so abusia fom pani num nkwada nom ye ba ye mfie aduonu nie ye nya problem bia da ne o mahodo bebrebe ye o so ya mok drink ewo hod ma de yankase so ya bi na ye dia ye cafe bia so enim na vitamin choko so ewo honom na eno so no koko ene dia ye tu obroma kakao vitamin banana eno so ewo ho de papa ma no kamfo me ma kamfo vitamin strawberry so ewo ho ene de strawberry ya ne de eyeye na onum a utimi fili ama ne broso calcium omega 3 wom 6 wom 9 wom ha mesel pani so nya ba ko na agba no gura enne a na wa ma obani bi no no so agba no gura ahoden ko ase twum enya grokra baba de na fo ni chese supermarket bia wo kwa wo se vitamin kaninti na wonam wodi bia onuma ebebo ye pa lesson warehouse 2024 kuteka fm kofa ba ya kwa kofa ba bie wo na nyame ya adoma ye ba beto ba afie mu de hwehwe nyina ne se asumdue ebetimi akwaso na nema etimi akonkan nemom se nyame yo adom na akoto ba wiase ya kukuro wodi wo mba akopɛ Mr. Wadam bra betra fie uti fie no na waso walese no na odi ato tech 102.9 FM Radio University de bekoso biara pane yakra free to a ye be kan sa kwapam se yinsunsuaso no abatro commission for begia tum ne yeso ne yabobɔ na de amama na niema atimi akɔ enkan Eljonfo perfect woman no na misimu bio dia kire wo se ye woman eye woman so no kora no de esom ye nkoda no a ye pesa wo mko nkan wa brabo mu no mo da che ho hia ye don GS ne naka etim so ma perfect woman no kire se ye nguso a ne mfama nkoda no English language basic one kwesi free no ebi ho o about what are people no keju one kwesi 6 history of Ghana don so basic one ekwesi 6 RMA basic one kwesi JHA free no computer na kora no ase broni ba wote ho donko no wo kenkan ye te se de bi bro no aka sakra no computer no yoye creative arts and so basic one kwesi basic 6 science ne mas nyina tasronko na perfect ayo awode aba preschool for nkoda no a won wo manase na 01 kwesi kg2 no numbers wo hot so mo sanso na language and literacy over creative arts phonics computing coloring and writing nyina ta ho a ya do ma bo na wo mo GS1 na free don do English brofo kano no ne twira no soronko kura na yawo no a ya dia ba bonten so social studies nso ho RME nyina na afoforo bia ya ka na perfect e dia ba set exams questions awro dia school so no mock exams terminal ne midterm exams nyina ta e bonten so kama yo kenkanti asepa kuma se puto je ben station wan kran so dan so man first stop na be hu ya cha kwan number na 0243299938 and 0540755465 adwuma na kwanya ba beto ho dia abusuati na hye no so we ye madwuma ye mo ya chechefo ye kire physics
anaasɛ chemistry anaasɛ ɛwɔ baabi a kyerɛ sɛ hɔ deɛ ɛbɔ no pɔtee yɛ a yɛkyerɛ mekyerɛ ɛyɛ special education no aha background no saa na ɛteɛ deɛ no hyɛ sɛ abɛkyi abɛn us akwantua abɔ abusuafoɔ wotu kwan no akɔkyerɛ de us abrɛkyiba mu sɛ no nso ma me yɛn nso a yɛyɛ ahwɛsofoɔ a yɛhwɛ nkɔdaa hwɛ mmerewafoɔ bi a yɛhwɛ abusuafoɔ yɛ a kwasi buroni frɛ ne nane no yeso de ka ho bi nso eso adansifoɔ construction workers ahoro no we plumber ye we electrician no ade mu nyina ye de mu kɔ Romania pehwa mu kɔ ye dwuma abehwa busuafoɔ no ma no ne mpanimfoɔ nkasa sɛ obrɛ no aso osunyame bebio so afa Romania ade US akwantu do so number no 0244213187 and 0276221939 you try to 0273635765 ya from trimuda hene nana kwasi wusu echa me ne nua asunaba ohene kwabena boaten abensam no kyerɛkyerɛ mu ankasa enie akasa tie sɛ wantie a Asem Beba Dabi na Asem Beba Dabi kase yɛbɔ ya edikan no yɛbɔ hwi na yɛde ani akyerɛ ɛyɛ ebinchi dwom hɔnom ya ɛno ɛwɔ Kumase kropon mu ɛnkra efiri hɔnom ɛba no ɛnyɛ de ne nyinaa ne sɛ ɛnura enwumre mu hɔnom no ɛna VIP bus ibie na sanso de yɛde abusuafo yanhyɛ ɛnya ɛne ni break ne feri yo sɛ die no ɔtefa so gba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  obekum nipa ama ne ampara ne nuane ampa ama ɛyɛ taxi wɔde akwakɔ num sɛ ya wurudu ama ekɔwi ase no enkra ɛba ɛne sɛ yesusu sɛ enipa mienu ɛnam so ahwere wɔnom ɛnkwa na ɛka ho bi ɛma yɛne ɛyɛ praja driver bi ya wono ankasa wode na nimienu ya no hwehwe asantemo ehunu saa kwanhyia bi no ɛbɔ nkomo sei na osi kyerɛkyerɛ ɛyɛ saa kwanhyia no mu wode kyerɛ utek Asem Beba Dabi kase bo wendi na me abugo ya na wo ya driver no ya na nkale besene akosoro no tiye se mi pie na hu de ka se ko pompe tai ntime tene ya na wona na mti bura bura kupɛ ana mpake na me ba ntimba na ka kese no VIP no afeli break so dia be bo cars 2 na don cars 2 na muso to ya ne ntimi na ka na asese na kaka ne be se ehye ne yi tem na de efiri so ana me force se mi wura ka na de ayi papa no driver na o chika no chi taxi no e force ya ne ntimi nyino ana ye de bu nchen ne yi ne fa na ba kon so tene nchen on so na o so niti de na o chika na niti ye na ye de niti apai moja tete yi no ka ni niti yi no na ba kon so tene no ba ko so te ka na ye mi se ba ko so te no chen on so internal bleeding te mi se bia no mo ka bi se wo internal bleeding onya wa ha ya internal to kan ye ne ko na VIP da wan de on de nanim die nanim twitwa ana no sai se di na wontimi ngina sisi no internal ye no mi na gu kan de o me de ko ye rom ku da ban de me bon pa na ko kon ba na no ye de se di ya na nanim ne na asefa na wontimi ngina no Nezi kura that's in ba ku ese na nipa 3 ana we na nipa 2 ana tisa ka ni bona na mkase ba ku na mkase ya internal bleeding nti na mse wo ana VIP driver no amse wo almost wawu enti se said ye ntimi ensisu dua people se bia obi awu anase obi enwu ye nemom se se ne yesusu se ebetimi abase obi awu de asie na matimu asem no for yentu so da yete empuanu de na nwia mu ne yete da te chekura ne anti asem foforo mpani se ye chiwa dinti kwanhia foforo nso asi ewo tamale kumase kwantempo no so sabra beka se ndam so manipa enwotwe wom nyina da toa ensie do a akoya brofo se pa anopa ya na de obra ne akwantufo omu bubu o market mu we di penhwa nyina ye kɔ de ade na kia eye grand bed bus bi ya ne normal no eye kwasusu GT6068-19 GT6068-19 bushofo na Africa here eye rhino ibi so the registration number no GR 7968-20 ena chese wo modia katri pam ho yancham ibia edam so masa abra meka said nipa nwotwe wo mu atoa ensie do na wardrobe di ba ko di mu akotin ye frɛ no Yakubu wono na no otwi kia eye gambed bus no
na wodi efiri Kumasi Kwatamali nipa na wo no wo ye aduonu ngotwe 28 passengers na wo ebo ka mu a enya nkwanhia ya etisa anti wo mo kire se wo bra wo si kwantepo no so no hwe bro kwantini no be aduanan yentemu no na ka no ba ko efiri soro ba ko ya wo no wo ko daboya free daboya na ekoko so carry no na waswa watermelon do so popa wo de kurabusanfo wo hwe Facebook no a watermelon mu kokoko ni nyina ya ncham se krana na nipa kurabu na watermelon chese ya professor mu a wo hwe fom ho no so a me se mu bi nso da ho a ya bua no so a de ntoma bi de akata no so a se ni enyan wo mu de tire ne ba yantam ani a kofa de nyina de ebaye sabra make say Central Gonja District bupe de Nkwadro Hospital wo ho na ya je wo mu aprepre nyina de gu wo na afi wo mu a wo mu praye no dotro no yedom nyina gu na wo mu kyerem se wo mu ewu ye toanse ye do no eye emema miensa droba fo mienu wo mo ka ho bi ema nso mienu akoda motofo ba ko nso ka ho mani nyina koye nwotwe ya wo nyina atoa ense do na wo bra ensenkan ye ko so mpanimfo titupa na posifo wo mo ebam Mabupe District Police Command wo ni mpanimfo crime officer wo nyina ba bi ASP mo akon no de tudwa ya wo serese adroba fo ye sere mo anta sabre ye ko ahwemfre be die nyina kwantempo so do se be mo ani atimi ata ho emi na o na bobro nya nso kra we nim eti se wo di hwidi na cham wade hye wo mu no wo mu atoa ensiedo ya toa ensam no so yemfiri hono na yemfi ani enkyere wasa akropon ya eno ewo eye atoye emantam emu nankra efiri hono ba no enye de ba ko sekura de nyina ene se krachi bia wasi so foforo ni fie na enko bia oni nkyini bia na okire se wanya efie no aduonu enwotwe efie aduonu nwotwe 28-year-old boy abjafo ni din ene Samuel Elias Tungazi na Tungazi obi anim de ye ono ankasa ne demu wo hye ne nkwanhyewuo o ne demu wasa akropon hodom say ye dan ene ba ne saa say ye dan ene ba ne saa na we krampo de ye ono anu anko bi na ofra no megyina ba bi na me kasa so me kire eye telephone so ofra fra e bom onfa e bom onfa na we de edi asem nie na eno mo no edo susu se betimi abase bia na ohyedam ho okobo mu a eno so kra no kokroko ankwanko ya adwuma anye yie na ekoba ne se ewaso mu yi posifo asotri na omohwe na omokobu eye edana nie na omohwe adekode airport ya asie enti omubu dana ne wieye no wo mu wura dam hodom no na abante Samuel ode na odahwe mumra Facebook na mumra mehwe utek 102.9 FM wada hodom haja ade na aye no bra Facebook utek 102.9 FM utek 102.9 FM na bra behwe wa bra aposifo ewura ne dam ho na oda hodom kaja ewo ne mpaso na okiremu a hwemu soronko a wonom aye ekire se wa bra omuwura dam hodom o ma hu se bia obi mpo afoso no ho se bia owura dam hodom akwakopira no anase bibia etisa enti menimu ya ne de ma Samuel wonu ba ye no pa de omuntimi fo sen so mobo enkase enam wese so ne ma ne ba ye enti sese ne de omugusu a omoya asem no mu ehwemu sebre ya manu gusu a meka sei wadana kwakwazu kwatwea adakam ya omo egusu a omo twen sa adoctorfo animrifo be papai na arekodie pote ya ema no koba ye no wono mo atimi ehunu akan wo bi ama sebre so duani ekire wasa akropon a ome ade hia bonyenye omo kire se nya mianim no kwasem nya semwei wamodwene bode no nsugu so nya keka we nya hwe be mana no adu bode no nsugu so nya keka we nya hwe be mana no adu adwuno na nsem nya keka no bebre no chese se ye be ma bone se bi kura no se yakoma no obie no o na ye twitwa tire ni asem no ato atwene kura ti ade a wo chese no ene nam so ma be ma bo se wodi abrafo a ne nam so watoa nsie do bo se ne ofre sapowra wonya ponche no pa womato chese eye nsem a
eni enya pa na wo jase de biase mo ya na yetaka pa ne se ubema de ubuo ne se fata no enyodo no se pesa mantra do ne sansensem no amoka no de ebra no awiedu wo se sakra no kura sesem kura se bema de obu no ebu ne wo se ebu no no ndo odo de nsem fata no je obabu wo se krokrobe krokrobe na me na oba na krokro no wo se sansem nyina yensesa no no di nchemu atudwa wo bra na wiasema nyina yedi emema da soronko ya ye kire se bema papa ne wo se ye hwe no so ni sua no positive male role models no na ye kaka ye sansihye no no di nchemu no atudwa ye ntie se de owura ye scoffrey nana ya yeboa wo de tudwa Bema ye 4 times more like obesha no ha konfo etu madanfo bi oto nche se ye oni di nkoma bema o ye 4 times more likely oba bema no ana me na mechima na me wo no ana sa oba bema no o ye 4 times more likely say obesha no ha konfo aha I don't know enti am mamontete ye you na ye ne ekotie ne abese ya bra wie no nam sa de titi ehia ifi ebjonfo nti owura scoffrey nana ya yeboa na sem I don't know Anya na ye free hono na ya de ani atre eye Ghana ene eye agegi ensensem metre eye alata yaw Nigeria na Nigeria National Drug Law Enforcement Agency omo na omo kasei omo atre se edubone ya ye friend se eye tramadol anase tramadol omo achi bebe se eye akaribu no anase eye pills no emako empem aduonum ada o de kono anwa mo ana na o kiremu a na so de ko eye akaribu no mu a milligram no eye 225 milligram ya enkrofo bi afa kada chichi kwaso kwati kwaso awoyo kwaso ya nka o pese o di free Ghana ha sei na o de awura eye Nigeria emanum tese du boni hudwa na onom edie na o kiremu a sese o machi no ewo eye ijakani ya eno ewo Lagos empatem ho no ababi na eno na aka obie ama eye opani a wono na eba eye enubone na afe ye momoden ase betimi aboban sabaye no bi emfa nubone enwura eye oma bi mo nkrabata ewo eye Nigeria ememu ye ne din ene eye Femi ba famami omo adi nkomo one santwafo adi nkomo eno oda na die senya me anim no kwasem nie sadi adini sikoya ye no mokra no ke ya akwadwo omnsem ne nyina ne se Toyota Hamabi na tese do omodi agum na sa adwuahwe na eye car na ye omodia no eye Joe Transport Company na car no eye omodia na okiremu a omofa kana chichi kwaso omodi bowura mu wiei na so enam omani a eda ho no nti ene hwemu sononko ya bambofo ye omoboban sabaye na obia ntimi mfa nu bone emonwura eye omanimu no eno na eka ho bie ema asa ebredie omode ka ni mu tre ya asa ebre no omoye emu enhwemu eno na aka obie ama eye opania wono na ote adwam edema eye National Drug Law Enforcement Agency ewo Nigeria ememu ya ne din ene Buba Mawa wone sentrofo adi engita ho eno ode tudwa se nyame anim no kwasem nie obo bambofo na baso papa kwan a omofa so yanka omani ana ho a edenga efiri Ghana ha akwa wura honom tramado na jase omo abisu no na mabu no wesei eni ade a enti obo omabaso eno edanchen a osesa ne ma ne yade bia ya na eta akwaso pa enti akwada a wose sabia kuse benyado wo ma ne maame enna anadwo no bentoa empanto de biara da enti admani mu ya no obekoso aye bi de aboa sade ebe de nuboni a edurumre bi a amanfo bi edi ebowura Nigeria ememu no wombetimi adwo ano ama nipa yedie ni adasa yedie etimi akonkan ebusuafo ekwano ame ahia kowie ewo abobo no de da ekwaso ya ni pitri ya ni ya bete mpentenkwa ewo kase eso ya frametri modahene nana kwase wusu echa mo miniminu asunaba ohene kwabena boaten akrade aka ne yemode apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an answer, who bet ye the same wife, you know. Hey!
Muche. About to ask my about to go. About to onion to qua. About to Kokomotie. About to Kochamargini. Oko, when a panel, here, Joe, be out your walk. Mimi well show away. And also go to Maba. What over Biatra? I soon did before money here. And yes, I will what over me to qua. Yes, over the part to I ran to call my mama. Who crying? Even Oko. What do you know to me? And yeah, I should get and be Sebenya Botra. Na about one over Quadro to and to go in ya. But I was a winner and fashion the Biama. What will be? Who goes here? What was your radio? Muche. About to ask my about to go. About to onion to qua. About to Kokomotie. About to Kochamargini. Oko. When a panel, here, Joe, be out your walk. Mimi well show away. And also go to Maba. What over Biatra? I soon did before money here. And yes, I will what over me to qua. Yes, over the part to I ran to call my mama. Who crying? Even Oko. What do you know to me? And yeah, I should get and be Sebenya Botra. Na about one over Quadro to and to go in ya. But I was a winner and fashion the Biama. What will be? Who goes here? What was your radio? Muche. About to ask my about to onion to go. About to onion to qua. About to Kokomotie. About to Kochamargini. Oko. When a panel, here, Joe, be out your walk. Mimi well show away. And also go to Maba. What over Biatra? I soon did before money here. And yes, I will what over me to qua. Yes, over the part to I ran to call my mama. Who crying? Even Oko. What do you know to me? And yeah, I should get and be Sebenya Botra. Na about one over Quadro to and to go in ya. But I was a winner and fashion the Biama. What will be? Who goes here? What was your radio? Muche. About to ask my about to onion to go. About to onion to qua. About to Kokomotie. About to Kochamargini. Oko. When a panel, here, Joe, be out your walk. Mimi well show away. And also go to Maba. What over Biatra? I soon did before money here. And yes, I will what over me to qua. Yes, over the part to I ran to call my mama. Who crying? Even Oko. What do you know to me? And yeah, I should get and be Sebenya Botra. Na about one over Quadro to and to go in ya. But I was a winner and fashion the Biama. What will be? Who goes here? What was your radio? Election warehouse. No be until or take care from. Duru hobiemo Ghana ye kotoaba ye mampani ne yemrase badwafo ahodo entina Otech FM election warehouse ya fa ato ye ho se ye betie simonten so na ya bo asomdue hu dawuro se de be ya Ghana ya somdue ekura ye no e be koso ekura se kusua na emmo enti ene da ya tie sikeretia abonten so aye ne yenuama no adwadifo binom e di nkomo na omunso atire omadwen omunso de omafutusem amma Ghana fo binom a duru abatuo se ya amanyofo binum ebo mpa amumu ye tuturasem afi we die Otech FM election warehouse ya faatu ya hozo se ye behwe se sane mani nyina ano be brase na Ghana so atumi afa ne ntoma pa afira enti dimati na yenko nkotie ensemu a Ghana fo bi ewo kafa asomdue hu Pacho asomdue sam de mo bi ka kire Ghana fo kire se me yankasa matro world tour country eye Cote d'Ivoire abatuo mpenche se na kofa asa atokwa ne baaye na kura no so ne friend dokoi ne nipa nam so obuwu saa amansem no mu no wo mu wie echi so no politicians be ye baako a ye be sa be di yen so e na de mi hu ne se ye beto aba se ya wo mu edom kodi nkwase asem no
so yɛ nkurɔfoɔ mo politician bia no wɔ bɛyi so ne ba ɛdina kɔdi nkwasi asɛm ɔkɔ akɔfo obi a ne ba wasɛyɛ ɔnom koke ni wi aba bɛdi nkwasi asɛm ne mo ba sɛ ɔma ne butu wi a yɛbɛdi ade a ɔwoma ne ɛdɔm akɔtena aburokyire no saa nkurɔfoɔ ne bɛsa bɛdi yɛn so ne yɛ ma no a sɛbisɛbi yɛtete yɛbɔtɔ mu a yɛne abrɛ yɛ ho no na ɔmbɛyɛ wishless ɛbɛdu baabi ne yɛsa ka kyerɛ sɛ ɔpapa koraa no wɔ amɔbra ɛsiane sɛ wo papa ama wo wankɔdi nkwasi asɛm ankɔyɛ sɛ de wobɛyɛ yie eti meme deɛ me wɔ no me ba bia no wɔ election ayi bi obɛdi nkwasi asɛm even party t-shirt wɔma me ba nhyɛ bi ɛna wakɔdi demonstration asɛ ɔkɔyɛ biribi me ba kɔdi party kɔfa party t-shirt ba wa no na wo frifie na akɔdi bia ɔno no de ba na akɔdi n'akyi ɛsiane sɛ abatoɔ mu mansosɛm no ɛde nsɛm bebrebe ba ɛna Ghana so ɛwɔ sɛ si akɔyɛ sɛ MPP ni NDC sɛ aban no kɔyɛ biribi na sɛ ɔkɔka koraa no a ne yɛatagɛ sɛ akɔyɛ wɔ NDC wei so kɔka sɛ wɔ MPP eti ne ehia wɔdɔ koro yɛ ɛna ɔsɛ yɛde tɔn ɔman no na bi sɛ biribi abɛkɔ so ma abatoɔ no anya ne nyina transe ayɛ adwuma ne ntɔkwasɛm bia nkɔfa baabi ma medam ase deɛ me wɔ kaa no okay midin the lady ana me nso agyen kakra me wɔfa ho ne sɛ abato a yɛbɛtu no ɛyɛ asomdwe ne yɛ pa ma ɔman Ghana nti wokɔ a wosɔre ahomakye na wakɔdi line na wakɔto waba wia na waba fie na watwɛn kɔpem si ɛbɛbobɔ internet TV ɛne radio station obi te sɛ Otek FM nti wotena ase na wotia deɛ kɔɔ so nyinaa wobɛhu ɛno ne yɛ better than sɛ wobɛkɔ hɔ nom na wakɔ hwɛ bi ɛde asɛm bɛbrɛ wo nti wotena wo fie na wotia anaasɛ wohwɛ a ɛno nso de asomdwe kɛseɛ ɛbɛbrɛ wo na abrɛ ɔman Ghana nyinaa me de me yɛma anka yɛ nyinaa yɛbɛwie na anka yɛato aba no asa anigyeɛ so but yɛayɛ nnipa a yɛfie different mu ne deɛ ɛnyɛ da yɛ a yɛadwene ne nyɛ pɛ nti nka yɛbɛserɛ Ghanafoɔ yɛserɛ mo ntɔkwa biara nnim ano baaba yɛ biara nnim yɛserɛ mo yɛpa mo kyerɛ mo mmea nyinaa yɛnyɛ koro deɛ adeɛ ne sɛ no wɔwi ni a yɛmfama no nyɛ ntɔkwa nipa bi Beba Dabi Asem Beba Dabi Krobea nie Krobea nie Krobea nie Krobea nie Krobea nie Krobea nie Krobea nana yo asante Asem Beba Dabi yo akakuna bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir oni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o take Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adon mo bruhura ayeye me na asienka ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no Krobea nie ohweso Asem Beba Dabi nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma no wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne omo dia ene se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma no wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwe bi pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm a yɛdene wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpa aba omo da so buso a ɛyɛ wadwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse we kan say ayi ni na asiam kam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otek mo woni nkire na duma ni ntumpon no mo so fa abotire odo ense ya no buka e ye futu se mayo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ani ma se nya sa na o make o mo ka se duma na o mo ye no e mra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kata ye na ya na o mo papa nka wo mo ho free sa abre do hwiri kopum bra wodi obia bekɔ na wodi baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa ho ɔden no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obefi woni mo nyamo adum ni amen na ayi oma ya unya wo nom ne wo mo da no eya ehefa na unya wo mo bebre na ya ashawo lai bebre na ya he ashawo bebre na ya he ashawo lai lai be na akoso
Oh, say like me say me to na say. Pese me hu baby a wo kwa ashawo lie no. Asafo ya. Asafo. Asafo. We also BB side one. Ho ashawo wo ho. Enti wo kwa. Kwa be na ofa so hu say we mo ya ashawo for. Oh, mu jeja mo na be flow. Uja we ka short. Once we a short. Short. Enti wo kwa na wo de he. Na me call them me want debate me price no meet me. Enti wo price no na utimi ko say. E be a 40 cities and say be a 50 cities be. 40 cities. Na watua. Ana satan kura no na satan kura 20 cities kura utimi tua. Sisi na ase ne bo osoro. E say di ashawo de bo kosoro. Omo nso atutum. Isi omo atutum. First nday you say. First we kita 26 kura na utimi ya bi na 30 cities ba sisi de nyina ne bo akosoro. Sisi kire wunya say 50 cities be. At least kura 50 cities e bi a this e bi a onya local one bi. Dia in local. O say o ma bi wo like ono no. Men kan say ono ni levels ni shele ni so bia ana ono no hu se bia ono bia o shele o fan ge bia the form ni gina so bia o normal one slim girls ni bi no esi e wa shawo local wo ho ena de hin na enye local no de enye local ne hu o ma hu ni form na wa tu se we uni ska unti wa ka son timi nko unti mi take wa tu se yes o kwanya de o ma chance ko ana o short dress mi kura na otimika se onya ne type eso omo nye local ne de omo no gina so omo de omo yim omo no so je say ni first me the local one na me ko but omo hu omo otimi se form we de car escafo la ni bi ni de me won di intimate am nko na o ko ho a eya enka unya omo nye local ne bi anka ope o me na me ko na de be bo mi ase me kwa sele mi hu beto mi kwan no oba be da mi hu beto mi enu kwan ni ade na me nije o ni oba da ade na unye free mi no oba da dia ase like mi hu se mi hu to mi ase mi hu se adwendwen no esote ana me ga se ntam bia adwendwen doso enso kan nti so ni oba da dia na mi ase mi hu ato mi na sa da wie na mi sa se jimisen na ma de makwa na nso ya chance mesa akọ enti wo de da bia me say that e de bia this miniska onim so oni mi apenya twepna onim so omo nso ya anuanom enti dia ne kan wo se kose ne pe na ka kire ne se wo me pese me ne wo da no no nso te ase dia ne kan honam akono honam akono na wa anwini anko akiri se sa honam akono no ebetumi am wanya asem medwene ko akiri na ne ye de na akoye honam akono medwene ko akiri pa what akwara na sign almost be say 8 years what did you say 34 akwara no ka kire o se sa bre na na wo kofa no ka kire o so ogun fie say me kwara na me ka kire ne say oyanda age I me ka kire abusia mo tie bi dipe eye me ni mienu ntem asem wa wo hunu nyansa ka kire akwara ne say oyanda age ena wa hunu nyansa nso aka kire obi so oyanda age no wa wo san te ase kofa no sa akwara na te ase nti na me ka say ona wakono abusuafo amahyiamu ha me bunko to dwe e pabra kwasi ache so onfa me bone nche me nkwasi asem na medi awu so odi nkwasi asem aya na na etu wajimi ana wunyimi majimi pa ade we en wajimi ana wunyimi majimi pa we kwasi ana anya kwasi a me kwasi ampanyi pa utulege aya no munsio abusuafo amahyiamu ha me bunko to dwe na da me de maka de me mfanya me je na najo no me ka ma nya na me bo me ye ne papa na ne John de me de ma 1000 o de ne dia na ma John me to ye John wan ka se mu John o ye dia o ye John o ye dia pa so ye John obi ye John ase a kire sei o ye jimi ma me ye ne ka kire ne se wo ma me yon ko da fine mu fine fa ne ho da papa pa bi so e de ma be da mutum de matalia so ma de a che John ye say you obi din Rose John ye say you obi din yeah. Asem Beba
nkuma nyame ayeye enka wudin ena wiei odoma nkuma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no adofo ne ade hye awia ye bema ye ho ye hyiehia ye bema ye ho aha na yama ye ho nso akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie ene eye wukuada ene ye bosumi duba akuida toso aduonu emfimpinu ne aduonu nan mu ene ewei awiei yasa hia bio na nokre mesemo se ye ba besua de ne akere ye ho nso ade wa afidikase yi so ene awie adwumadi a ye die eya no aka ya hye ne nso se ye di nkan aka kere mo dada se ye de sua de ebrekro na emu ne ye de kere ye ho nso ade no ntina awie yi a ye hia yi nokre ye ba besua de nokre ye ba be kere ye ho nso ade ewa afidikase yi so na awie adwumadi yi ya na wasan kai na wahye ne nso se ye live ewo ye Facebook ene ye YouTube ne so se oba Facebook ne so ana YouTube ne so a eya hwehwe otek 102.9 FM hwehwe otek 102.9 FM se o hwehwe na so huna wada ma ya hye ma wunuanum nya adesua ne ade kire dwuma die bintie ma wonom enya binso hwehwe ebrekro na amuo no wada ma wo comment bi a wo no awie isa wo seche yen na se uhunu yene a eya wo de fafa comment section homa yen se ye Facebook ne so ana YouTube ne so ye beje ye bekan no kama wo afidikase yi so ama obi a te wonso wonka awie ye wo Be Love Radio for oba Spain abuchimani mu a dwumadie ni twagu enemu amu Spain abuchimani mu na mutie enawie nyina yamamu nyina ha chiachia moda moase eburu oba United Kingdom mining sumu a UK ye wo Patmac Radio wo ho ye wo GN Radio wo ho ye wo Abawa Radio wo ho ye wo Amansan FM wo ho ye wo Brini Radio ene ye wo Sahara Radio enawie wonum nyina nso wo UK mining mu onomo abade mu abiebiem ye adwumadie no etwagu ye wo Kings Radio eno so ni TV o Paris France abuchimani mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark mine mu ene ye wo Rakus FM e wo Belgium ene mo a mo wo United States of America abuchimani mu nso mo monitor show no etie yen live e wo Sky FM eso wo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu ene wi mu nyina mo abadem asedan kamo e wo yen awurade nyankopon ne dimu asedan kamo ewo Allah ni dimu asedan kamo ewo Jehovah ni dimu asedan kamo ewo nananum nyina dimu baabi a wo bia ugidie no na wagye so amen medin de Krobea nana Yaw Asante oji amanie apese makana nanie awia Krobea jata mene mapamfo yatenase ena wiei oba ade achi ame nso wa ha watena se obo awiei akwa bebu ya eja akra oho te sei Yankopon adom we pa na nso so adom kro no a ene ye wukuada edu wukuada ye midweek sa ne tie busumi ye wura mu ye pa mu no ene num na asan ba betoso ene ye duo se wo hwe November busumi ya baba no de ya na no hye yesi baba imu nanu ya na ye 1st November sesi adu 20th hey yanko na otu we emra no na chese aso awie se ne yukuada enti ya wade fiada memene da yanko kwasiada memenda kwasiada mra no na chese yakoye nim hey enti wudi obi ka na o share no November awie ya aso ona we say yes hey aso okay ena wie nso ye ba be som na awie yi ye wonsem ka de kire ye tiefo a etie ye opanyini sebe se oba empotemo a wote a papa ne nko anete za papa yi mene wo kasai ne yira wu one ne yira wo mamum mienu enkwada ne nyina wu enti sebe
adeɛ kye adeɛ sa na ɛkɔ no papa ne bre na ɛkɔ nanim no sesi a yɛ kasa yi wanya mfinhyia aduɔso ne akyiri sɛ ukɔkɔto papa pagini na wɔno akuta ne bokiti na ɔde kɔ paapo ano akɔ sensua ne ho amɔbɔ enti enkwada a wɔn pɔtɛmo no sɛ wɔn hunu sɛ ɔpanyini afa bokiti pɛ na enkwada ne pre wɔn ho kyerɛ sɛ yatete enkwada ne yie enti weyi anu ɔde mirika ɔpanyini wada ama mame nyi bokiti no mame nkɔ sensuo ne mfamrɛw saa na papa yi ne enkwada no teɛ kyesɛ papa na anti ansi kwan so wanhyɛ ne mpaboa papa na wo kɔ he nana na wo kɔ he me kɔtɔ de we nu asomasi hɔ wada ama fesika de mame na me nkɔtɔmrɛw ya tete nkwadaa no enti saa moya na nkwadaa ɛwɔ mpɔtɛmo hɔ kronimu ene papa yi ɛteɛ na dako papa ne yɛ adwen sɛ ohia nneɔma bi enti kwan bɛ no wɔbɛfa so ane nsa bɛka saa nneɔma yi sɛbesɛbe yɛ ntɛntɛm ɔnam a wɔkwa no onya akwadaa bia nka mpɔtɛmo hampa nkwadaa yi hu no a obi ade mirika ba papa mame nkɔ papa mame nyɛ sei mame nyɛ sɛ enti saa na papa yi de teɛ enti onim sɛ ɔsi abɔnten no deɛ bɛyɛ bi obenya nkwadaa yi bi na papa yi si ɔnante na wɔkɔ ɔnante na wɔkɔ onhyia nkwadaa yi bi adeɛ no nso mihia ne ntɛm sɛ mankɔtɔ amfa ma meduru fie a ɛde ayɛ me ɛna nkwadaa no bi a menya no nso betumi atumirika ɛma me makɔtwɛn fie enti odi mirika kɔtɔ saa deɛ no de mirika de brɛ me a metumi awie saa deɛ no nanso wɔkɔ nyinaa wɔnhyia bi na wei na ɔdoma nkoma yɛ adom ɛna wɔkɔhyia baako bi ɛna ɔse a na oluman na wɔkɔe na ɔse wei deɛ nyankopɔn ne adaroma mihyira nyankopɔn mekɔ akɔtɔ adeɛ wei na kurotia hɔ ɛna saa nipa no adeɛ na mepa atɔ no menya bi ɔso oluman mɛha ho fa adeɛ ne ma me na me a me nkɔtɔ mfamrɛw ɛna oluman dane sika no ɛde hyɛ akwadaa yi nsam akwadaa yi dimirika olumi ani agye sɛ nkyɛ akwadaa ne ba beduru enti ɛne ma me nso menka me ho na me nkɔ fie sɛ bɛyɛ ɔde ba beduru a metumi ayɛ deɛ me ba bɛyɛ ne ntɛm olumai akɔtena se bɛyɛ sima dunum ka akwadaa betumi akɔ aba beduru akwadaa no mai sima aduasa akwadaa no mai sima aduanan num akwadaa no mai dɔhwere ko na we de ade esansem nie kamia akora me nkɔ ɛne me pomai me de sisisi ntɛntɛm anka metumi akɔ aba beduru aba bɛyɛ saa de no sɛ dɔhwere nie na akwadaa ketewa wagema de sɛ wo kɔtɔ abrɛ me na wo maayɛ enti opanyi tin so watra baabi a wohyia akwadaa no wakɔ nanim kakra okokoduru ya akwadaa no gyina hɔ enkraman yi po enti sefie we mu kraman pie ba na obɛyɛ wow na akwadaa ne dimirika dinachi watamboɔ to da bi a watam aba wɔde kɔ akɔpɛ saa kraman akoro no tim de abɔ ɔpamo kraman no kyerɛ sɛ akwadaa ne wosuro sɛ wanhwɛ yie na kraman ne tumi bɛn no a deɛ bɛsi ne sɛ ebia kraman ne bɛka no enti papa ne duru hɔ no enu akwasi agaba ne fie hɔ kraman no opie ba bɛyɛ wowo na akwadaa ne dimirika tamaba no na ɔde di kraman n'akyi ɔpam no akokosi na ɛgya kɔɔmanu ne fie hɔ kraman no so dimirika no abɛyɛ wowo na akwadaa na tamboɔ enti nkraman no ɛna akwadaa no ɛde aboɔ ɛne mmaa ɛde sa wɔn pe wɔn dɔhwere kunie ontumi mfa papa na deɛ ne mmerɛ no na we na papa no bɛduro no ɔse me nana wada ama na dɛn wo nana akɔkora nka me kɔtɔma deɛ o na wahumi agye meɛ na masoma wo na dɔhwere kunie wontumi nkɔma medu akwadaa na no asɛm obi na nei meduru ha na nyɛ
adai ɔse nkraman no wei pie firi ne fie no ɔba me so wei pie firi ne fie no ɔba me so enti ama sese mani ayɛ me ntotɔ kyerɛ sɛ mekɔ a kraman di machi wanhwɛ yi a ɔbɛka me enti me nso mebɔ me ho ban nti mefa abaa anaasɛ boɔ meto pe kraman no medidi kraman n'akyi ohu sɛ mikura boɔ anaasɛ abaa kraman ni dwane na nani gyina hɔ ɔsɛ nyɛ wo mfomsoɔ na nana ne sere ɛna ɔka asɛm bi kyerɛ akwadaa no na munti asɛm a nana ka kyerɛ akwadaa no ɔse ɛnyɛ kraman biaa wonam a obɛpow ɛna ɛsɛ sɛ wogyae deɛ wokɔ akɔyɛ na wodi n'akyi sɛ wonam a ɛmpɔtamo newsat kraman yi pow odi w'akyi kraman no wɔbɛn watamboɔ wopeno a ɛyɛ nimirika ni n'akyi ɔsɛ na adɛn no ɔba no ɔsan ba bɛka me a ɔsɛ tie sɛ wotaa pe nkraman wodi mirika a ɛmu ɔden di nkraman akyi ɛwɔ bea a wote a baabi a apɛ sɛ woduro no wontumi nnuro ntam mesoma a woyɛdi sɛe ɔsɛ na atwam dɔnhwere ɔsɛ okay sɛ nka akɔyɛ nka mɛduru nkɔyɛ deɛ wɔkɔyɛ ɔsɛ nka mabɛduru ɛdeɛ ne da ada ne si akwan ɔsɛ nkraman no ɔsɛ yɛ no ne wo haw no ewiase ɛnyɛ kraman biaa wɔ bɛpow ɛna ɛsɛ sɛ wotie no anaasɛ woyɛ wadwen sɛ obɛdi n'akyi sɛ deɛ obɛpow biaa ɛna wobɛdi n'akyi wobɛpe naboɔ wodi nnua bɛdi n'akyi tapori wode kɔ akɔpɛ na bɔ no kyerɛ sɛ ɔnkɔkyɛ ne fie ɛma ne mma medi w'akyi a baabi a wokɔ no ɔnuru da akɔkora asɛm a wɔka kyerɛ ne nanai na mpɛ sɛ meka kyerɛ wo ɛnyɛ kraman biaa wɔbɛpow ɛwɔ wo kwan so ɛna ɛsɛ sɛ woma worɛ fi deɛ wokɔ akɔyɛ na wogyae kɔdi kraman n'akyi focused baabi a wokɔ no ma w'ani ni akyire ma w'ani nkɔ hɔ na sɛ w'ani kɔ hɔ a wobɛtumi aduru kraman no nyɛ wo hwee wobɛkɔ abrabom fa totoo deɛ ho na ka sɛ neɛ wote aseɛ fa kyerɛ me wote aseɛ sɛe ɔba adeɛ akra yɛna nyame aseɛ na yɛnkyɛ yɛtiefoɔ nyinaa kraman no dɔɔso ɔmo biebie mu wokɔ nkokɔ adwusuo ɔmo sɛ yɛfrɛ baabi dua ase nkokɔ adwusuo mpaboa ɔmo yɛ mpaboa wɔ hɔ ketia nkokɔ adwusuo ana hefa nkokɔ adwusuo bɔɔla ho dr mensa nkokɔ adwusuo baabi ɔmo sɛ yɛfrɛ baabi dua ase ɔmo a ɔmo etwa mpaboa ho ɛdin a mekae paa baako yɛ ɛhyɛ yie ɔmo fa yɛ nni agorɔ korakora na mekɔ ɔmo akonta bi hɔ mpaebɔ ɛduru hɔ na wɔbɔ odin no a na ɔmo sɛ ee na ɔmo sɛ yɛtie mu paa o ɛhyɛ yie ɛwɔ nkokɔ adwusuo hɔ adwusuo duase okay duase ka ne saa na ɔmbɛwu no ɛwɔ bɔɔla ho ha ya ɛna wia nkokɔ adwusuofo a mo duase nyinaa no a very good afternoon to you ɛna krakye bi ɔno nso wɔde kyɛm so ha watra airport runabout no na wotra Amos Mensa ho exhaust pipe wura no na wo ba organizer fo bi wo ho ye frɛ omo second chance organizer no omo master no ye frɛ no Master Asante and now we name onso ne nkwada ni nyina me chia mo na me bom abaso ene mu adwuma pa ono mo yo ene se nka Master Asante amemu ankam ka akwam se me tai ho kan and the second chance organizer Master Asante ne nkwada na omo hweye na omo siesie ni nyina nso kama edema me the second chance organizer de chem so ha o kwa portran about no ena wi am nso me chia mo etuga so si woro so biebie mu me ti tuga nka che me ti tuga nka che tuga so me ti tuga nka che me ti tuga nka che ena Master ata of ata ono nso so abiebiem new road ne so so ono ye straight o ma ye tu wo mu free airport runabout ha no so waka hu bi enti ho no ko ye
ema chance so ne ma je wa bre wa no wa sta ena me chia me mere wani nyina okay yes akra wa semo a wo kan yi de me so me de ka ho se panin ne ka kire akwada ne se enye nkana ma nyina na opo a wo se kudi na kiri akra sa na etie wa abrabo mu me so me ka ne se enye nipa nyina na o mo ka asem a yesoso enye nipa nyina papa no de na ya aboa de na wo ka kire no ne nipa nso so me ka ne se enye nipa nyina na wo se yesoso wo no mo so obi wo ha wo ka asem bi a wo se obogu na wo call baby na to wadwem na wo call baby because nipa bi wo ha wo yegefo endi se wo se nsem a wo bete ne wasom nyina enkrofo mo be hye wabufuo mu nyina na nso obebua wo mo de a ene wa hwe anso benya akomaya de enti nsem bi wo hɔ a yensoso so yebogu na wato wadwem na wo call baby efiri se enipa bebre ayesa nkramai ne bi o ma yegefo kramai wo no powa wo tama ba se wo de ekopam no wo pam no aba na guta okra ndi foforo so be san yedede no wasan jai na odi na chi ekoba ne sa ba bi a wo kɔ no unuru da akra bi obi de asoso nsem bi so saa amana nya akomaya de obi be ka bi a wo so be so ni pa mi so wo yegefo ono ye soma ne se wo megege wo me hawo wo me hye obufuo eni se wa amene bi na wa nto bi angu na wo se asem bi a wo beti afa no wo ho bia no wo be bua de a wo be de sa akwada no onko wani mu da na da bia nso ahwe ya obenya akomaya de na wo tra anya yie kura nso a wo be di ewu wo be ye ne ayenye entinya nsem nyina ene yesoso so obi hye wabufuo obi kansam ye bi gu so obi kansam bi fa wo ho nya ni nyina ene wo se ozozo so eduru ba bi a bobi gu na to wadwen mu na kɔ wanim eba ne sa obetimi aduro botaye no a enti wo kɔ no ho na so odi obi abeka bia wo so obedi akire dia ene ene untumi nka obe te sɛ akwada no mo ene kasa ene wiei oba de achiame ena adofo moate ne nka no na awiei ye won komobo ene wiei ye won komodi ene wiei se oba yen Facebook page ne so a ya wa adofo ne ade hye a wonum nso adi kan wa ha na onom de wadwenkyere enso abetum na se o wa ha obe join yen wo Otek 102.9 FM ne so se ne kwa mi jobless a join yen enawie osana na ya Krobea Asante Asem Beba Dabi ye live e wotafo nhia ye so na akra Krobea awie ya ye krado se ye ba besua de ye da mo ase owusu ansa okere eno ose akra Krobea yi ena agrekenzemafo yes Lord Coast of nana yenso ya bade mu abiebiem enei ukua dai sa wo ba ha yenso ya wura mu a ye tie mo Yusuf Islam Achibonka ono nso wo Bahrain eno ose akra Krobea asumdua efri odomankoma nyankopon ne nsem enkamo ene ye tamachi ewo ade nyina mu ena wiei ye wo ogoromensa esu onyunufo ne nso aba bebu awuram na ose akra ya Krobea Asante na wiam ye nchi achawe na yensre odomankoma ni nhira amamo ne ukuo yenso ye tamachi ene ye tie mu Jeff Kofi Amankwa ene ose Sister Vivian Solomon any or boy spirit nana Krobea ye nyina ye twa afidie ne ho ahia ye tie mo Maxi ewa Asante be kwai wa join in live on Facebook ne so ene ose akra ya Krobea Asante yi ene be kwai fo yenso ya bade mu pa ye tie mo na ye hwemo nyankopon tonkoso anu nhira mo na ontutu mo nso mana mo mfansiye ene wi Suleiman bin Suleiman ose akra ya Krobea Asante ene young soldier minie Abuabo na sesedi meetie mu Volta region young soldier a very good afternoon to you krachi soldier fo a wonu mutie yen no ono nso ka ho bi oye soldier every keti donko eno ose akra Krobea assassin interest for yenso ye wa ahoma ne so ne edam ase da ne da adesua ene adekire dwumadia monso mode ba be kire yen no na Krobea ye ni J Max eno ose mesra mo monhye
monhyɛ ma adɔfoɔ ne adehye nyinaa nya bintie na akora Krobea na awie ye nyinaa yɛ ba besua de desmo se tutu Seko City foɔ ɛna ɔsɛ akora Krobea yɛn so yɛ wa ha o Seko foɔ yɛn so ya badem Samuel Forsen ɛwɔ Abakrampa Central Region ɛna ɔsɛ na Krobea wudwumadi a wudie de Nyankopɔn tonko so anu nhyira wate Andrew Kese ɔno nso wɔ UK ɛna ɔsɛ I can't miss your program for anything Nana Krobea Nyankopɔn nhyira mo na onto monso mon kwanem Nana Krobea forever young ene Fendi crank menso me wa ahoma ne so Nyankopɔn nhyira Asare Edem ene wasi Dubai for Nana Krobea ya badem na na wie me papa owo nyina hini kyira ya so ye friend Nana Kanu chia wono nso mame ena Sama Junior ewa aboabo akremu ahimfie osi akra Krobea ye bowo abaso o ena wie yenso ye kan ho Prince Osei Asibebo nsu ewo kwada so General Fashion Academy ena osi akra Krobea menso me kam ho Nana Bright nie osi please Nana Krobea me chiacha no obedwafo nyina ene atonsu bokro ene yenso ye na me maame ye friend Esther Akosi akwadu Nana owokontana simmem recruit maame ne mfa ni agro yada na se Yaya Mohammed Ashton Courtofo ono mo nso abɛbɔ awuram ɛna Ashtonfo nyina yɛ chiachia mo ɔse akora Krobea sedanka Awurade Nyankopɔn na me yiri so weba ɔwɔ kronom ɔse me nka nkyerɛ ɔse nna ɔpɛ wasɛmpa mate ni ama Edward ɔse akora Krobea atwema kofo duafoɔ yɛnso yɛ wɔ ha na yɛwuram ya yɛhwɛ manye kɔkɔ long time I hear you mete won kache sana me pachre o say we are always here listening na mente wonka manye aden die ne ba yinti ana mente wonkai sa comment na kachre me Degba Augustina ene o say akra Krobea me nsome wo ha Degba ene wie me chia pa Augustina Nyankopɔn so nka ho adofo awie yi besua de na no efia ha edna efo dia kura efo ya carpenter ni efo de ne phone ekokoche Davi nana ope Davi ampeno ama efo phone akodi Davi ho sa asem no ena wiye yi ye behwe but say me wo cratch bi ewo manim ha adofo menya kafo menya de obeboa me ena mo wura no de meka homa ekosan abrofo nkate dua so wofo yo ko dua tenten so na ode ne kon hye mu bo nyansapo enu nsie san yi program ewu tech ha ya Captain Koda de ho chia me de hye ne kon yanka oku ne ho wanya kafo enye kafo bia ne kafo ne di obetie wasem obedi so na watu ho anamon e de aboa wo ono ne kafo papa na awiai krachi bi e wo manim ha sabe metaka sa asem we afidie so enra owura bi obetra manim me kan sa asem we de kire no asem to mema eya ye mene nsem dodo yeah enti se ya no se wo ba wiase a die enti e mema aye mbobbo ne mema nya kamafo eye ye nsem aye mene e ma kasa o omo be ka omo de obe kire ni diem se wo bi ne wo ka asem na wo kire ni diem na wantumi ankirem de nipa ne nso de aye wo a eya ahimfie ana koto a ye bugu so me kasa na nso de de enti mema monso monkasa se wo ba ede wonam de anyemu a kwabranie kasa nra owura na obetena manim ha no o se nana mene me yira ware mvie nson ya wo mamu nan e man nan na ya ware no ya wo no oba no beto wo mu gu me so okone maame ho ne nkwada ne ko school na ode o maba afedi eda ko ya wa mabio emfie nan afikunie oba ne mabio me se die na wode ye oba ne nti okọ ya wo mabio o se oba no akobo me kwa adu se me bono
me so obono ose dabi me mono obono ose me mono na wo mo na die enti no oba no bebo so akwaedu no ose ndie minimo onkyere na sem ti afre oba no ba mei sa asem to wo a se wo be kasa e ya kyere wasem mu me ntina ho hwe ade ba ku wei e ye ye kan say philosophy eh ye philosophy e wo wiase me ti wei se midi jataba ekọ obo ade achia me anim nam ko ka kire jataba obo ade achia me se sabe mesra me kan o mani susim na so jataba ye kromfo odi emuntie o eye mind game ye play sa de wey politicians you super ehemfo you super sami petumi nam ni obi na challenge ya ade ye ntro efa nipa kro ne ho no if sami repeat me tokoso na me kasa asem kro na populace nipa dom ni gidi se de me ka na enokre me ka se jata bantumi nkire ne ho and this was study Ghana politics se obi ba be ka asem bi de fo obi ho a ententem no a na nipa na ba se obe kai na nsan ya papa kofo ho nsensem bi pie yese krachi bi na ekoka ne ho asem papa kofo ne nsantwofo bi no mo grantee interview dienti eni emusa ye ho se enipa dodo na ewo MPP amanyokuom sore se sa krachi na asem no oka ye no wa anya de enti ye mepa ho kyew eye sa krachi na amanyokuo no ofiri mu no emra mepa ho kyew kire se wa anya de amanyokuo ne kra mpa ho kyew sa wo mani pa twantro o twantro e de to so nana we na mpesam di ade we waje amanfo yire nana we amanfo yire nko an wo we papa we mudni be di ade obeka sa asem na repeatedly e be to ni petrim ni pa fa ne se ye nokore obi ka asem fa ho aho wo nkyiremu a e ya afama fa nkyiremu ma meme nipa ne ntonko so break sa chain no na one break I tell you wa asem enti me sa ukotena baabi say ye madwuma mu panyini say ye menwonko eye me mpena ana me yere na wokoka asem a enim de kire no a I have to defend myself emema mun defend mo ho na mu okwa wade mu a busa oba sa woni wukunu hwan na bedi nkan yawu busa oba obeka kire o se mikunu ne bedi nkan yawu sa ye ware a eye tie die ye nia ye mema ye kasa de hye mani trim se oba kwa wade nu onyade a ode bafie onyaka be ma na efa enti die oba be kan fa ho senye no kra defend yourself die be ma be kan fa ho oba senye no kra defend yourself. That is why Asem Beba Dabi we stand for both. Ora akwaba eja ohon te say pache me hoye amoso yankopon adom ye frau say efem kwaku aduhene kwaku free hene ba ha mi free dompase aprabo kumase heya atonsu dompase aprabon nti aprabon na afri ba ha ho na ate pache ho na mtie wasi ufie ho pachane ana ho adan pache mi amedia wedding fie say 53 waya de wabobra be ma de the moment a ubetumi age o proto pe wa sha abrabo na se wabobra waya de eye dan kra say pache miensa mo se won han dan pache de waya de wabobra na ye adwuma be kwaku ye construction adwuma ya na me waya de o construction pachane construction it is the amazing wo bod na so wo ye de enti wo ye de brogutwa ene mota motete sa no wa wonye master pache de utwa blocks utumite mortar e de serve masters no
na mmom ade onye master mason nti wutumi ko peke nkran nyina se peke nkran no mokɔ a wo mogye sai mogye sai ene de 1.2 se de aduru 1.2 said there 1 million they say the 20 abeka ho ti 1.2 ti so ko peke nkran se ya eno ano aboabo ano plus brog twa ena watumi die sidan why ade o waware pachi si de me yire they say the only yire pachi de no waware ajai pachi me wale jai asem wasi wawo pachi ma wo o ma say ye panta fuma me ma ye 10 powerful man ye painta fo mu a o ma 10 pachi ane aya de ate abodjuma waboa modagana aboa say yi unim say asem bi asi wo France ya ye ka say ya munim say Ghana nkwa na nsem si ene France 24 news wo mo report papa no oni oba no na aware o etie for let me give you this foreign gist eye France ni si ye oni oba no na aware animu no unim de ekunu ne ye odrage oba no omanaduro ema oba no onom no oba no eko off so oba ne ko off a ono fa no no say invite meme etwam se mo me fa ni bi eno ye ya san record to say the Equatorial Guinea die asi bataza ono no abo ano eni akwa akɔkye no afei ye kokɔhwɛ videos na waye ne so a ogina hɔ no ama mema foforo fa ne yere mema fa ne yere no ebi ye adwumayefo ebi ye teacherfo ebi ye hwanhwanfo no saa ma ko 50 aduonum ɛna sese yenya ɛna omde krache na kwa akogina aseni animu a ma bebre nso ye omo report di omo nso namu ti di akwaso Ghana baby ABC everywhere it happening father of 10 wa wudu aya de wa bodwuma wo be wo bio pache da bi me bio ongo bio adai se de ye mo yere kranka me ngo bio adai na ongo bio wa ma mero aho adai emma kura nso kra handa nye yibia sa nti o sa ko ngu bia we kwa ko fa sam kra sa abro nti ongo bio o baketo a wo twato kra wo mfie sai kete kachiri 5 years na utumi hwe won kakra modern bonti brogu twa peke nkran eno na wo ya wo de hwe emadu wone ma dodo sai na wo madu no ne mamiensa mamiensa wabo adwuma kaku wabo adwuma edu hine awia yi asem ben ene do abaye nim ha nya abotre kyerɛkyerɛ wo mu na mentio awia de boko nso nya boko sa asem de abaha ne se eye me yira na menene na ye wale ya che pa ti me fa na me ko hu abusua tu ni tirinsa nyina kama na ptese me na yire nam sa tam so ne wo bebie ni sa do kurubue fo anansu hona na ye wo na ye ba kumase se bebo ye bra wo kumase nti ye beduru ye no me na sa tam so na me ne wo hono ye dika wo ba ko no ofirimu de to so me no ofirimu na mte bi ye kase ye tena sa de a ayro ho kura beba nti ye nkukurum ewo se hwibe kwa ya nansu ana fa bebie ni side ho bebia esiama no ye empino side atwema mponua ba se ho ye sehwi but se kuru de ya atwema ya atwema anansu ya atwema okay nti ba kumase mufri anansu ba kumase okay ne se bebo ye bra nan kakra sa na se ye de betena atunsu a ye se nya ba bi kakra se ye se yitimi sidan na ye de nkura ne trem se de bi adaache se na odi ka kan no mini ho kura na obituma hwe nkura ne kama na ho kiri ntimi mba ye se ye tete hwa nti eduru ba bi na ne niye no asesa na niye no asesa na namfo sem bi ni ade ekoso na me heda ntiase oba na odi ne free anansu abekuma se ya wa no ya wo ye mani nyina odo no ne wo masai me ne wo ma 7
7 and so in a 2 free mu. Okay, nyamienu e free mu dia kamo 9 nti se wo ne no won so. Okay, nti e ba sa no na e ka be hwe ni phone kura no se phone ni bele kro mpese me tie ko no sa nti hwa na me de me ye madwen se no enipa de wo ye be ma se me so me de me yusu madwen kakra nti sata me so me phone me yusu tigo so yusu tigo nti me dai wo dai no na me change ne chip no e be share me di nim na me de me di no ko share ni di nim na je se me so na me ko madwuma o de wo chip e ko share wo no ne phone mu e na wo de wo no ne chip e be share wo diem e na ade ne de ne kwa adwuma ono so de ne wo fie nti me hono bi me ba na wo se wo bi afre na me so minim se bia na me chip no ana se me phone me ko ba bi no bi nyame a won frɛ na ba me hu nti ma me ye de me de wo number ne ma amanfo no nti me ho na obi nso frɛ no wono me nso wono ne de no nti me pick ye na ye be ma ho no kate na me se oka hello me ka hello no te me voice na no kate phone be ma kro no na me se me frɛ ye me frɛ wa amfa nti ye ga kara me di different life frɛ number no eno fa na mbutan se wo hwehwɛ hwan hwan sa kate phone ti man ka sento be na anwumre na ye be dai na me yi me chip free wono ni di na me de wono ni ko shim nti wono busa me se adentina me peke ne ko na me se ukuta wo phone na me se ukuta me de e de na me ko peke wo ko abra wo phone ukuta wo nti aje se me hunu de ko nyina na me trezi number na me hunu se mire no be se wo fa mechi nti na me nya kasakasa kakranti e ba sa na ma ye din na me hwe no na me hwe ne sa nti me wo fia na me hu se sister bi ni mema 5 o ma ba fie ho obabi sa ba ne ye wo yira danfo ana na me nimu mumu bia unim oba ne kura oba no ne mema makoma kunum aba wo fie ho to oba ye na mo makunya mbuso mo kwa so na mo so mo hwehwe sister ya eya wo yere ye friend ne sister ya ye eya me yire na nkampacho bibia na sister no o mba mane no mba kire se me yire no ne sister no ne ni kunu twempana eya wo yire no ene sister kro no ekulu twempana na mbusa me se na mo nyira ade na mo se daabi no mbo mi din na mo sa ne sa na mo tehene mo fi fa ne ba na mo so mo free tech na mo se kumase tech he o fori krom tech he ya tia tonsu ade na me yira kutuma ko twempena wo tech ho ntimi da me yira da me gini di ntimi da me enya ne kore nti o motena ye keka nsem na nam dem ye dai me mbusa ansem me yire we nam so me yire ko na damfo bi ho na se me si no bu da me ntiase asem nso de be fele ama me wo nti te de mo me nyina nkor be na damfo ne te no e ho de asem gusi wo kura de hofo ne entie hwe ene ekoe no si hu si ye ba hu so ye den ekoe no oni ho one sister no emema num no ena wo ena mo call baabi a okọ eye na damfo ne fie ho ti ekoe ko to na damfo no ti ekoe to na damfo no ene busa nso we no so asole sister ya asore nti hono na yesa ba fi nti ba fi na mde mkojo mko nti mkojo mko na kwansini na mhere bae to be na obusa nse edi asem na esi na mso nyabotre na enipa bi na aba sisi ni se me kire mu kire wu ya na me kire mu kire no se na aka ase na mso me dem se me jiwudi nti me nyesa because ye wale ya che nti me nyini so obitima yesa ho no de akurake to na ya wo no wo mfie num sisi ya no de to me na so se gina me kwa kubusa wo nti wo fa ho na se wo ko yesu anku o kobusa hwan mo kobusa nipa na aba wo se edi asem no be ka kire me na se wo anhu sa nipa kro no nti wo kobusa hwan mo se wo fa baabi a me kire so wa fa ha no sa anche wo mkoe na wo baaye na mso ma fa ha nti se na onim sister no because atam na according to say me hwehwe mu na bra na enne ne yire ne ba baabi a me yira damfo ne wo no nti omo ba ho na no aka che ne se na damfo ne me madamfo no me yira damfo no nti mo ba ho se wonim sister no me de na me ni no wo yira damfo no edna
eba se fie ho oba wo yere adamfo ne fie ho na wo yere na ka kire sa bra no se na adamfo ne sa maame na na ase de be ma no e ka kire wono ne yere ne se me yere adamfo no ye wono na adamfo okay so wo hunu okay ha intina zo tie ni ayira otie ni ayira inti ba sa no ena odi akwa maame no okotrezi wo msa okwa no kwansi no sa ba se wa nto wo mu na mse mate inti do nyume no afi no na me kose me guna nim ase na mse me se me nwu onim ase asem no dia betuma nim na me mabusa wo inti do nya nim guase inti ona se aya kasa kasa sa ena mse no na me frɛ be ma no na be ma no fe na mka che ne se ko frɛ be ma be ma no di ka frɛ me frɛ na o number no me frɛ number no okay fai okay na mbusa nse onim ni pass masi na o se an na me se wonim ne sesei ni kuru na e kasa no na me de me sisu dua pise o mpra ne me yere na so wa nhwe ya me ye wade okay baby dia na okan wo ka so wa nhwe ya be ye ne dey so wa nhwe ya me hwe asejegu no so okay inti onhwe yi inti me kasa no ka jam se wo nya ne bibia no inti obebom dua be ma ne se obebom mi dua frisa wo wa ka kire ne se wa hwe ya obehwi ase degu ne so inti ono nso se ne obebo dua obebom dua na me so obebom dua dia mate satam so mbe ne sister no be ka asem na ye bra na yere no me gene number satam no inti me frɛ no eno no dalete me se me mra me hwe ba bi omote inti me fa ka ko tek ko hwe omote he omote tek bi a available houses no ko for buy and that sisi no ho affordable houses wo no they say take ija side ho no baby onchi mu baby no mote okay inti e ba sa na me ko inti me ko ye no enam ko hunu ifie ho enam se mate enam be fim tim be fa de chie enam so me toku so am to snap enam so me ku fie o to de snap enam toku so ya kosua ndie kosua me to asante kosua ni bi wato asante kosua o to dodo sei me to miensa asante kosua miensa asante kosua me to 8 asante kosua nwotwe me to 8 ena wo to snap baako o de kwa he me de ko be mani fie ho okay to aso ena me ko fie ntimi ko fie ho no na sister ni ho na bra no so ni ho enti me ko na me so me kanches me so me bodua no satam na sister no so no so woni bra no so awo 8 ena me so me bodua no fie o sese minim hwe ne yire ne bebo mama ne se na ni kunu ni ho na yire ni ho na yire nso ni ho e ye fie a omo han omo mfa se omo afie e ye bra no maame fie be ma ne maame fie ena omo te ena enipa nti fie ho bia na enipa tete ho enti bra wo di nkosua nwotwe snap baako ekọ fie ho no enipa hu me ena akoye edai wo fie ho ho na me bodua no fie se me de minim ne yire ne bebo mama ne se me yire ne kunu twempena di se no kore de a enadi na me free nsuo nso eat se de se ampa se woni me le twempena de nsuo ni kunu mfa na me nyina naase nti sa ngosua 8 no obi amfa maako na mka asa na wodi nkosua 8 no baako bia ma ne baako se nsuo ne ya be ma ne ho adwuma kuni wi a emfa ne ma no naase maako sa me ma se dal na mka asa e wo fie ho na me hwie snap no go na me damani enipa gina ho na mkoye wo mo hwe okay nti me koye no idi be eni be se week ena me yire ne frɛ me se me ko ba bia me ntwen na obeba ho na me obi a wo akọ edi be se wanya sabre no oba ne kwa he sasa atam ne ba sa no oba ne ko ne maame ho ba bia ni oni di nya akasa no na eba se oba ne twempena no oba ne ko ye den no ko mentu nko kire me homu kakra ansa no akosi ma ne ko ne se wosi magu nanim ase enti me frɛ adwuma bae no na wafa ne noma ne bi ekɔ enti wokɔ na de achi na me so me frɛ madam baako se no so oba ne kɔ de a ese me so me kɔhwɛ enti se abusuafo be ka se obi ama beje akura enipa afiri no ho umbetimi de na sie kura na mo busa me se me nkɔhwɛ ne mra te enso ye kɔe te ekɔto wono ne ewo na busua no ho to mbusa ye no na me de na me mpese me chirim meka emema hawo se
bia na yasa ko wale nti mbese ma kira sim ma kira wo mabusua no nti abusua no busa na se edi ntina wo do no wo se wo nwale bi ma waba eno se be ma no so bi kume saa na oba ne ka kire ne busuafo obi am na wo a yasa wo ketekete sei miguku na ho na ebehwe akora no nti nya no kore tumbuza nse na wo so ye de na mso so me de minim de waye me ba no so waba me so ade chia me so ma be ntumu musa no mso me ka sa nti mi ombombo manka nti eche na mse no me friend na chiri de me yiri ni di na chi ekugina nchen na mka chenzi sini wum no mse no wo mu de wo nte saa abusuafo na eka saa sister nse ekoka chire ni wo fam no mse wo nte saa nti saa na tie dia megu oba na numase saa na abusuafo na eka saa nti nyam ba akoka chere mse me pata mu udwan na mse mitua ne mu mitua wi a na se BBC a chire dia eyemo soso masem o kan saa chire ni nua ka chire wo mu okay enam ka chom so mo ankasa nko hwi udwan ni bi no me kan bo ne nkyere me no mfeska mo ankasa nkoto enom ko hwi bi nti du sembe sendi ska na ne sister na me susu asem kyere no ufra kra ne bae betena asem ena wasese minim be man number na me de bebo charge na me mfama no nam de man tim de man no ena wo frɛ be man se ni nua no abase wo so be wale ni nti opese wo ba no mu hunu na ni nua na be bo mama ne yese ntum be so hu be man na be man fa ka afiri kumase akɔ ba bie ni ho ha tum ko do ansa no mo be man na fa ka afiri tech ayija ha afada bro ho sa akɔ ba bie ni ho okay ndi ho no mko gitum se asama me kan se no kure ndi sana tie dia na timete sana na won so fem kan se be man na banti ma me hu mo me anye bibi ma mu hu se bia wo boma mane yesa na mse mate ndi wana me frɛ wo munua be man ka chen se manya odwan ni bi dia me diska na ebre mo na makoto odwan eno mo se me mfa me sika nyoma na ko hwehwe odwan no na mse se mo makɔ hwehwe ade no enyoma na so wo mu gi odwan pata no afedi update no okasa fa usika safro mo hu no kure wom kaish na mse mate ina se ye tititi hwa na ye ko ye nti ye ko ne se ko ka asem je ka se ko ka asem no eno mbusa me se wo ba no me wale no na me se me wale nto me se me nko sem de me madwem de minim se ye den a eniguase aba ho de wo ma nti se me ko kama dwene se bia me nwale ne biem dia na asem bi o mako family bi dia ko chechirim nti sa na te dia besene me nko eno so me nikan obeba nti me ko ye no me maniska wa ma week no wa ma sa afiri nti me firi akɔhwa akora no kora na me digwa kama firi ade kɔma wo mo ho nti da ko me ko ye ne yeso obekuma ase na me se so obekuma ase dia na esen ka me ho no woba cause me nam de na bekuma zo ni mu bia nti obekuma ase dia me nte ase na se be makoro no na abefa no de na kɔtena sa side ho no wode na kwa akɔtena affordable side ho de side na kɔtena aboabo bebom so firi Omuk Junction ho no airport phone line de ni pie sa sokoro man pokwan ni mu Moku na o moto bon tabu bi bri kontompo side ho ho na Moku hye mati Moku na minim Moku hye kontompo kwa yi so te said ye wafa traffic aboabo traffic na wusane akwa asko man pon no se minim kontompo ba bi abayere fo ne wo no Moku hye ho enti be ma no amoba na free ba bi ani abekumase abepenta abodan bi am na tenemu ho abepenta abodan amoba na tenemu wo Moku sa nti ba sa nam ti ma ya ti se me friend say me sene ni sika but me friend say me besam ko hwa akora na osim osunwan me friend na osim me ko ebono sa tan adamfo so ne nam so ye bunini nti o ka so ne ko buna ya na madwo chem say na adamfo ho no ye dai won ne ko ti sa tam de na eshimtrim say se de sia ban dia wale na nkasa ne na egu sa ne shemisumitrim nti hwa nam se da bi nti da ku bi na mesime kwakọ me yayi me hwehwa hu kwan a me fa so me hu ba bia wote nti nkomodidi mi se ya na obi bo se eni me bo se ni pass me sidin a obi hu me hu ba bia me yire ne te enam didi ne ko hwehwe
abo me so me nim obi a number na me di ne ko nti me hwehwe ya me hunti me duru ba bia me gina wo sara me ball me frɛ bra bia me ball nipa ni de kyerɛ me hwe nipa so so wotwa bobo ya na me se ai no se ne me nim se what decide he se nti ko wo kwa busani bunipa so se din ubehu no na me se mate na ko ya nti me fa fom san ne ko nti me koduru ho no na mbo nipa ni din se me hwe nipa so mesi na me se wona te ho na che se no ye hwan efie wura na entabodan ye ne dia na kwan me fa so me hu ba bia me rete no okay hu se nipa na enti nipa a me fa ne se area ho ye popular sa na ne din ye known amanfo nim no eni se din no two boy ne ye kire so on nete ho no okay nti me ka so nete ho sa no na me da mani kakra se me to nsu bia no nti me twa mani se no ena me hu se nkura me no bi di agoro nti me hwe ba akoro no sa me bayini o mani mienu di agro won nkra mienu di agro na oba ni wom na mba ni wom kwa na me bo ni din me ba so ma wo na ma tu ni dim na to system di na chi enti me so me bo akra ndi wo hwe me se ya ena ba akoro kan ni bo din foforo na wo so papa ni ho na me tam akra no bo me na kan pese me di akra ne ba but e ba san so a emra ba wi me se bia makowi akra ho na me di work stool bi na me to malt na me to biscuit na me 50 cedi nam de kan nam se je ne enko ne fa koma maame tinam de minim se saa edan bi no motete entabo dan ni bi na minim tibize bi o mo ba bi no mbedi agoro nti me de akora ne kona na uko wura dan ni nam se ha na mote no se ai entabo dan ha na mote wa free dan a yasie mu empana no akwa han entabo dan ene de ama no esa sembe ni to aso nti e ba sa no ena me samechi na mka chense me to mo aba me edi nti fa ko mama me no si ntu wura de ma na me samechi mama oba na enhume nti me kro no na me frɛ ni phone so say wo we no se adai na wo se wo sunwa na me so wo sunwan wo ha ya me na me de biscuit ni skano ne mot na ma akra na say won famere no no se wo hu mo me wo sunwa na me so boa nti hon de afre no hu se me hu no to didi matema oba no di watem oba ni di matema nti me samechi na me mbai o kan de na e kire wo se o didi matem se me nkwase se me gimi na de nde se na atimdi de bibiri me de mankasa wa wo didi free anansu ba kumase no o di watem se we kwase ya wonya nhini nti ene ntabo dan no ehini ne ntabo dan no enti wa benya nhini wo kumase nti eba sa no ena me de me kofi na na me ja wo frɛ me frɛ na ma sandiska sa akura no ho nti ma sandiska sa nti me sandiska no edu me na mka se da bi esa akura nkura me ba na me hwɛ akura no nti me hwɛ no akura no sa da me koduru ho no obi bodin fofo akura no bodin foforo se frima nti se wo wasa dani dine no wo din a wo de oto akwada ni din sen ekwe free me de to system din achi ekwe free na wadane ekwe free na be ye ne sen frima nim frima dabi wan fa na ntu frima dabi kura fie kura me frima ni ho ekwe free na ne toy na akwada afoforo bodin frɛ no se frima okay to aso enti ɛhɔ no na me se no mekɔ me sa akɔ nti me kɔ no watu ba bi a wɔte no santa abodan ni mo ba bi a ma akora ni ska ma ndi ko wura ye no ti no watu ti ho no me friend phone so no se ai me de ha me ozeze me da me fra timti me ha madwene kora na da bi hu na me kuta me lan krusa me de ba fie ho u fie ho ndi wona me hu sister bi still bi na me busa se mpacho me hwe sister bi na ne ba bi di free man ano sa chema no da dan foforo so ye ntabo dan ndi se me ko hwe me hu me no se wo hu me nti me ye wa mie ehɔ na ma nhwɛ akora na me dem dan me ni na mbae nti mbae na me se me sani ska ma ko nti me sandi 2 million ma akora no ma no wiye no ɛna obɛka kyerɛ me sɛ efi na rekoro akora no nya me ba hwan na ɛka saa me yere no ɛka kyerɛ me sɛ akora no nya me ba nti fi na ko ma me mfeska ma akora no biom na so sɛ nya me ba de a ɛne na misika me de bɛhwɛ akora no ɛsɛ sɛ me gye ma adeɛ efi sɛ saa wo bum kwasea na fa akora no kɔma ne papa
na me ka sa na me frɛ ne sister mo bɔ no mama ne se ni na munua no e ka kyerɛ me na ne sister na ofira kraben ka kyerɛ me sɛ e bia na ye yaw e bi no de kantimi nya na sa akura ni nyina obeba na me se da bi sese no be ma no de kwa akoma no wone ne wo ho e na me so me te ba bi na se me koku wu sese ya be ma nga se ne ba akura so be ka se ne papa ni wonu so nim ba bi a me so me te o ma me so na de akura no so ese be ma wi ba nti so be kwa fa akura no de ne akọ na se be ma so kura de ne ko ne kurum so kura na e be de me hu se me ba no be ba me nchen because bi kura sa ata na mewu nti se ni manim ya no me je me ba no na me ba no so hu se ne papa ne me nti se nyen papa ne me de a na se me ka ma bo no se odi me sika ma me hospital nyina me de kura de ya me ya kura no se ni ye wo mema nkwa na ye wo ba ba ko penti no wo ko wo kwa me hye ne boka je ne se se Nyankopon bo na se wo ko wuwi na o ba me kuma ponchi amo because yedi ka ko no ka so be wo ba ko wo na ko wo be ma ntina se wo be wo ba kwa na me heda nyini ndokwe no ko wo ba na ba ya na mso die bo hye no na me di so na me kuma bo na me de ne ma na se wo ko ku aponchi ma no na wa wo yen ya na wo ko toy me am yin bi na wo ku aponchi e de ma o ba no wonyenwe kire so akọ wo ba ba nti se wo sa ka se akra nya me ba dia na so bum kwase ya nti me be ho amentiase na me de ba monim se monka bi mame masim tiawa hey when it is coming it is doing a bar and ejo and Sophia mahu se owo London wa join ye show no e wo YouTube ne so. A very good afternoon to you, Sophia. And Ibra One Cashman, me who say once wa join the show no live. E wo YouTube ne so. And now we Ibra One. A very good afternoon to you. Osana na oye man of God. Na mi wo Italy Ibrahim me so me show. Kwa kubu ate me who say once wa bem from Sweden. And then we are more monitor show no on YouTube. Na mo wa ma no ne no. Wadaro ma ya me hu any baby out free out there ba. Why? Ehu hia near ma shout out. Ate. Kwa kubu ate o Sweden. Osi akra Krobea me ogidi sam ho ye. Oh, Nyankopon adum ntie ho den pa. Ye ho ye pa. Mohammed Isaka. Onso wo Algeria. Osi akra Krobea Nyankopon Israel. Nyankopon Israel pa. Oscar say, Osi nice one. Nana Oscar hefa na di free out there ba eya ba bi out di free out there ba na ye hunu YouTube for no momra so ma hu se mugina so pa momra so na mo nkyere ye ma ye hunu ba bi a mo nso mo wo na mo monitor ye ente se de Facebook for no e de ba no enti sei oba na to nanum tuo aka a kire wo se wo ba na wo de ne to onua ba no enye oba oba one na wo mamu nkono ba mu wu abefa mienu ko amana kanso ketwa na otwato no osenya oba osenyemba no omo maka ne we kura ni nyina wo mesome ho oja o mu nyina ma ene ode ketwa na wo se enya oba no ono no ode ne koi satam no onya bese 9 months na akwada ne wo be abosome nkono ene ode ne koi sesei osenya oba enti wahwe no free ni nyinsem mu saa besi baabi akwada ya duri osenya oba nti wodie ne hia oba die hia me ane sei so osenya mba de omesemi nko ye die ne no ye die ne na sei ye me ba meni ni asem bia meje me ba senya me ba de na ka mabbo free me saa tam ni nyina no ontwem sika ma me fi so obum kwase ya okay afa ma me san twon kwachi ebra wodi nkosua nwotwe hina apokọ ho na ukobo odua no wo fie ho wie ye no die ne si ye bio nti e ho no e ba sa no na oba no frɛ me ka kyerɛ me sɛ mentwa no ofie na obeba fie na me sɛ oba wo kodadada de bede na metima twɛ sɛ nti na afi na bibia bemtim sɛ no mentimi ho ade Krobea nti sa de te de sɛ me firi fie ntem nti bo be sɛ amache fo na me firi fie sɛ me kɔ adwuma nti me kɔ na me nya akɔ kwam ena obi se me busa se hwan no se na nani na me se na na be
no so o bom so na obi abeka chen say maboni dua ntumu hia me na mso metu kwan ti medi bosome ansa na maba eno pa me chew sa so semi ade mi ntwa no mabi so na me mranti wo hye me week na mse na me ntwa no wofom ti de me ye bia me gya benti me twentwa so ma na wotwe no son na me frɛ mpani ba akoso nko gya me ti ko gya me na yikohia ye no wo fie ho no yiduru ho pɛ no na me yere no ne be ma ne baaye eno be ma ne yere inya no mbento mbusa me na mso na ye no kore seni na se de be ya ye be hum no kuri nti ene ma mso mko bo se adua no ene busa be ma ne so se ti sata no nyina na me yere no so nyintum se ni bibi no nti ko ne ekohia ye no eno mbusa be ma ne se dua ba bam nti se no kure bom no anka de a muko hia wo hen ikohia wo bom so hen bom so hen bi fie ohene no ye frɛ ne sɛn pacho ndi ni mi ra fini din kakra mi ra fini din kakra nti ni fie ni kohia e nti kohia ho nom sesa na te dia kyese ko dani dua no ɛna wie na na bom so hema wadama oba tampa ona wawo abadua sanso gi abayen ona wase wonwunu nufu kese a wo manom ana bom so hema memwa hebru ese yate asi umpasua ne so okay enti mukohia wo bom so papa kro ne so oyo hene bi oye bom so hemfu ni bia ni fie na mukohia ene o ka kire nse duaba abam nti won ka no kre duaba abam nti se be ma na nka no kre no so so anka no kre a ye dani dua na enye yi betumaku se ya ampa bi kum be ma no na be ma ne gitum se ampa ne mpra ne me yere no nti hono na tiase bibia ko daadi eno mbusa ne se wona tena emfie se no so wona tena bosome enkono eye 9 months satan so na me ba no kura eko 2 years eno mbusa se wo bani eno se daabi akura ne nya ne ba eno de me yedai embusa ne se se kodane eno mde ko konfu ba bi ho wo bom so ho no eko dane dua nti eko dane dua no mse hwan ne fa ho ka be man ene fa ho ka ni nyina eko dane eno mse ya ntoa de ne de ye de ntoa de no ho a enye yi nti se sa kwa ntoa eno mse ade sa kwa ntoa no mse koso mo ayi yawa no hwan mo ne koso ai me yere no ne be man no eko so yawa no kurum ho omo soa yawa ewanto akurum wo yere no ene ne mpana na awakofa no ene omo so yawa enamantoa akuru ni enam enso yekodane dua no ifiri ho yekodane bi enso dua no ifiri ho ndi ifiri ho no na omo so ko ya kyese mahwe akora na bi sisa mmiri a be ma no so sa so nyam namba no so nyam namba no ewo hino wo sa efrem se akora no nyame ba Bema no so nya kokuduru so sa frem se de watu ni di free masisi ya no enya oba na ye hwan ba ye wono ne ba enam so mbusa ne se wo se enye meme ba na ye wo ba ana wanka ne panifo na nim ho se ye wo ba am ye hu asem ye beka ntimi dim nim se me ba na kira asem so be ba na mso ka asa kire bema no oda so tetek ye yija ho na wona ne yire ti e ho no na ni yire ba kon so so kwasa ti kuit sa bema kro ya no be one ne yire a one na wo nwotwe ete tek yija eno san ne oba ba kon so a waware no ete atonzu kuwait no kra wa kra no kra wo be se 16 years as 15 years eno wasan ba be fa wo yire bema ne ye friend say ife ni Joe edi Joe na minim se yefre no Joe wo ye kramoni ana wo ye kristoni onye kramoni kwa sorry Joseph no ye twa so ye ni Joe sa no bi ani mun se yefre no Joe sa o yere ni ye friend say ife ni fie dimpa de ife ni yo je se ya na se ubeka se ya wo no na imuntime nkan fa no yo beto fa no ba ya umtime jesu tie fra ne ya de ya wo sa e wo ni kurum de sa na different ase honey e wo sa
It's a word. And woman Trinity after your war, sir. Name ni dian kasa de ya war, sir. And woman Trinity as our friend or buy ya. There's a handy. Woman to me can dinner had a 10 the muffin or buy ya. Enti Sir Joey, Ajo year or buy everyone, sir. Was some the catcher I will say, or back or down won't fear numino, you are no ba. Enti Diano, sa bomb so hene chrono. And I said, Nipa na was so yen and anoa, a what bomb so no, Emma ho quine, Emmy at Dane wa bra, woman can swan fancho. Debbie, you done we no a quantum so called. Sahin a crane kami huni dian cabaya bede. Kami huni di wa bomb so nkabaya me de. Eh? Ya! O hine no cancer Asem chrono. Wo no ka de na kire wo. Ansa na mu free sa bomb so. Konfo kroni ho akwanto akwakoda ne sa adua no ono ka se chese ko dani dua no nti ba ko so ye chiame ase bibisa won elidi yen e ma ye ko konfo no ho e ko dani dua no ansa na ye kwanto ti ye kwanto ne de sa yikron de wa nkubi Asem Beba Dabi enti saa hene kro no te se eye wo na ye wo yere ena saa joyi abegina free wonsam saa ende unim si ye di asem nti unim ai na Asante mai mu na nanom a etie memisra mu busa o na abom so hima de efia ha sebe a oye ye nyina ya ma me eburo se obi kokofa obi yira ede na Krobea Asante kotoko ohene yeto so ani asore me bo mi musoma wo santimaura de na ne mara e kafa ho wo we de ni ya santini ya wo wono nso ya de ni o so santini enti sesi a wade na gu sen metu ntiri nsane de minim sa wale na gu bet dada de nyina de so wo mai ntim de me nhye mitrim sa me ni biem enti sesei entabodan na jo ko han ma no oda so te santabodan ni mu ana watu na firi santabodan ni mu akọ han dan pa nkasa ne de ama tu firi ntabodan mu asa ko pentabodan akro na biem Asem Beba Dabi ewia se pa beini bema mami musa asasem we oyere no na utumi we no mesire mi busa wo mpachi mitimi pa oho Asem Beba Dabi de Beba Dabi obo Beba Dabi de Beba Dabi krache wada roma mi free makuma mu nyina na mi busa asasem aha obo ma me nkọ kakra ma mesre wo we de atiefo mesre mani die mu ma me nkọ kakra owura oba no na utumi ne da me mitimi se nyo no nkwa na me na tena pen Asem Beba Dabi enti ugidi se die na beka oba owo kunu so obefa ni kunachi hwa atonsu aprabon no oba betwempna e wo take yija eno die udi aprabon ufri aprabon wa obeba besi atonsu bokuro ubenya take kwa e wato bokuro take wo ho bokuro ayiwo no se agogo na me kanye bokuro atonsu ago ubedru atonsu ago ho a take car wo ho taxi ko trotro ko anasa obesane aba high school junction so trotro wo ho taxi wo ho enti obefa car one from aprabon to either agogo anasa high school junction ansa no obefa take car e de akọ take ho no oduru kura no a so obefa yija wafaka ye ba yija no aba bisi yija enti wafaka one to either high school or agogo 2 to take 3 to yija ho hwi hano oba no die ne beka no obefa ka miensa so omra metwempna e wa yija me die eno de se chir madwen because me hu ni bi sa da Asem Beba Dabi ndi se obi odi siem na me hu dia ende menim but na adwene na menim
adekuntia muko sia abusua ho no de no oba ne kaaye ose wo wa ye ne nti no okotwe mpna because they say abusua no o mahu ni nua ba ne je no ma no ofrai ma nipa ne koi enti o mahu krache kora no one sa o mu nua ne twempna enti o gitu mu se de nti na ne ma ne twempna wono na nim ho no ma e ba se be ma ne ko ho no mu hu ne ye no obeka no kore se o mu hu se enukure wu mu no e ma me yire ne nuanom enya kasakasa ti afi no won kanto ni wo fa mu nyina tena se odidi no fa no tem kwase se ne wo fa no kwase ya e ma no fa mu ja asem na chiri di kura ndi se ye ba se ko kan asem kura mu se o mu ntena se mu nko ka nti e be wi ase kura no kura edidi ne sister no ofira kra ba ye so fo no odidi na tem kura ma sisi kura no mu hedan kasa e wo sa dwo yi ho e wo sa dwo no ho dwo na ware ma mienu dada sa enu abefa oyiri aka ho miensa enu akọ han ntabo dan e di amano ni party ahodwo a wo mpe obetena makuni mu na makuni hyehye na ne hu dware no bema waje na saase na wasini fie o wa dan miensa ewom oni ni tim mo wo man kono mienu afrim first wine ko second wine ko enso na tiase afa na chi akotwempna afedie se wagya awade a de ya wom ya akwada wono na abre na wahwe no na enei ode na to ni nua kua friye na wo wada ni din na friye no e de akoye ni frima na bema se nya akukoduru afre wo bema no se ka kire ne se akwada na nya wo ba wo na ye me ba who born dog Asem Beba Dabi. ha emema munkasa na nsema hini mo eya monhwehwe sa anwom ne mame ensu ayirimie oba kuni be ensu ayirimio wa kwantimfie monpe sa anwom ne mame ensu ayirimie oba kuma bro menkwa medi amia wo bi man so ensu ayirimie oba kuni be ensu ayirimie akwantimfie monhwehwe sa anwom na mame why monhwehwe sa anwom ne mame ensu ayirime enwum wei ama adan nioma bi adi e wo sa asem wei mu ensu ayirimie oba kuni mo bro menkwa medi amia wo bi kromu ye ensu ayirimie okwantuni mo bre ensu ayirimie okwantunie ogo Denmark yeso obi afrefri Denmark onim no obeware no hey wenya Denmark yiro obi afrefri Denmark yabrutire woso ofiliu nani abre onya agro ha ensuai mame nkoso anto enwum we di ne omapeba ensuai yirimi oba de monhwehwe sa anwom ne mame okwantuni mo bre ye ensuai yirimi akwantimfie me papa ko wuram me papa ko wuram se wokopa hamayire wakwa makasa wo no baby abu adidie no ehwa anu oje nabo saa de ehye ho ne die minim bibi wokwa adidi a ya no wokwa adidi preko ehho nso bibi hye ho eno nso minim woba ne ho adwa saa bo ane ka so woba ne ho adwa wonkɔ na afidie yi no ye ensu ayirimie okwantuni mo bure monhwehwe mame medi amia o ya na nza bekume ensu nyame ya na ne nyame beka mame bibi nso hye ho onu odi ohia ni asem ensu ayirimie ensu ayirimie otidem bema weno akọ hanta abodan esa agini ni kunuba rache onya hwe ose wuntumi nwiye mitimi mitimi pa enu obi a wa sankenye nkora mienu kura ewu ya senka wa wo 12 ye panta afu man kwa wo 12 nye mienu efiri mu ya nkwa wo 12 ndi awon de wa wo 12 na emu mienu na efiri mu
It's a new mabum. Enti Krachi Joe no, ne yere ne nso ate ase se. Ni kunu no, ene wo yere ne nso ntena. You almost awesome. Ampoma Francis was Spain. Osana na ya Krobea Asante me show. Mami Ajiriba. Osana na I salute you and the YouTube for na me kan no. Baby I would free awo hwe ye free awo de ba no. Na wa ma yehu. Why? Solomon Afrane osana na Krobea na nsu minim hopa. Enti wo eye den na okotena na nsu. Eho na ufiri ankasa. Say nkawe for ne de. Ukrom ni na nsu. Say ifiri nkawe but you say baby wo ha ye doho. Ti mu koda na nsu. Oba ne nsu firi nkawe kotena na nsu ana. Na baby ani. Na ono so ne maame ware wo hopen. Ware wa na nsu hopen. Enti say maame ni nia na nsu bi o. De maame do obetena baby ani. Maame ni ye sahwini ana. Maame ni mampon ni ufiri mampon. Asante mampon. Enti ga ni nchi pa ni Asante mampon. Sa no papa ni firi nkawe. Enti wu kosia ga no wo hen. Na nsu ho. Sa na nsu na maame mo wo. Kwa ba na afa asosia ga no ogba de mamu sa akwashi we ma wo. Kwa ba na afa asosia no. E kwa fa asosia nse kurumo na me wo. Me kurum ho. Eno no so ne maame abewale kurum ho. Nti ne maame ayi no. Kurumo na maame na bewale no. Ne ba no e de wo hema wo ho. Kwan ba ye me yere ne sister panin no wo hema wa nansu ho ha inti oba ne sister enti anansu hema anuanie sa ene ya wo yi sa pepepe sa ne tie Asem Beba Dabi o ma mi hunu ho no okay enti wo hia ano no no onware da no ye small girl kura ena wo fa no ena wo de na firi akura kurokituam abakumase nti wode ba kumase no aba be powo so onni wo se wa na nsu ansa na mo be kumase menene wo mienu mo mu nti se na nsu de ye hede nya akora keto se mo anwo bie mu ho timbe wo nso na aka ni nyina wo kumase oba menena be wo nso wo kumase e na abija me kwa amunyi ensu ayirimie menkuwa mi mabro me se ma be di amia o mo hwehwe no mame ensu ayirime enti I salute you na Krobea I take am enti Solomon Afrane no okaza na Krobea na nsu minim ho after na nsu ufri na nsu a oba ede rubegu ho okay enti onim ho rubegu o pasoro nso wo ho jireso nso wo ho nyina hini ene de keken ka ho na akra Krobea me rubegu eno na ye me makura oh okay Solomon mate Linda Opon osi akra Krobea me nso me wo tekia ena wiei me nso me hwemo monkomo a me die na mudwumadie we die me peo ya daase Ampoma Francis osi akra Krobea musho ida bia me hwe wadaro ma hefa na nso wo ya afato so why Paul se wusu ansa osi akra Krobea me nso me wo Frankfurt Germany na awiei me nso me hwemo sa asemu ya mo kan ano o hye Yankopon ye boafo ye bo adan na ono nso wo Syria Syria no ono nso hwe ye firi no se akra Krobea se ne o ka se ye mamu hu yen na mu hu ba bi a ye hwe mu firi no me nso mi wo Syria mate Lewis Amuako o se na me nso mi wo London UK e na me nso mi hwe mo na ma me ya o pankro no kodua jansen chia ne mame why chia ne mame David Free ye ono nso wo Birmingham UK e na o se akra Krobea me nso mi hwe mo Joyce Abena media flag de menya de onti flag ade ato hu mi hu twere ba bi a odi free ankasa osena na God bless you so much fa ba bi a odi free ne ka ho wate Joyce flag ne de mi we de Afghanistan for flag na Iraq for flag black red yellow Iraq be ye ifo ni bia Arab countries no ba bi a wono fabra why na mi hu Esther Safo Achre and was na Krobea good morning and now we me nso me chia pa wate in Jesus name o di free hen o chia good morning there uni USA de be keso o se akra be USA o so de hima oh okay Esther Yankopon tonko so nya okese why Tewan o say asiama o se akra Krobea I wish you all the best and now we me nso me hwe dwumadie ne wo Amsterdam
mate Holland fo nyina Nyankopon hyira mo ma menchia me nua ba Abna Lucy one makonta kofi Abna ya freme Abna Lucy me nua ba me maame ya sa freme why freme Sule Mohammed no sana na Krobea adwaman mfa kwantenten ho andi anokre asemi a wakan eye quote montwere ntome ho adwaman mfa kwantenten ho montwere nto ho eye quote is a very big quote enyom na oyi na nye it's a very big quote adwaman mfa kwantenten na so obi firi Kumasi ko se wi ko bo adwaman ba mfa kwantenten ho adwaman de mfa kwantenten ho your quote I love your quote very much. I love you. Odami Patrick, and was a Krobea. Miss me wo. Na Brampton, UK Obiana. What ya yaka country, no man cambro no. Momo hobro no ya na men pesemebo. Ni se ntini se me bo ebia. Ru e de kyrewa e Ghana bro no. E hobroni no e be ye de so obetumi abo. Ntu de oka country na Ghana in general eno ano no ebia me bo bite say tori aprutu ani nyina mensre eye kro e wo sahwi sahwi ama fie so wo ho eno wo sahwi also district say see are the regional capital of the Western North sahwi also e ho na ama fie wo nice place ama fie ye nice place e ho ma ho fe ama fie ma mama me home mrado ma anko ka de yenka apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Heavy Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo adwuma ye magina wa bi ukofie akofie radio Mutia abatu asema yaka abatu anyotoko abatu anyotokwa abatu ekokomotie abatu amikochema adwene uko wona pano yeje obi a odi owo mimi wo we usu wo we eno nzo kwa kutu aba papa ba bia tana asumde befo manim ne hia enye se wo to ba wi ntokwa ye to ba wi na patu awele ntokwa manim a ukwan ai mo na uko utu nyaro tumnya be enye asumde ene bibia se benya botra na abatu no ubekwa no agoto de ntokwa wunya basa wunya enfa asumde bia ma watu awie ukofie akofie radio Mutia abatu asema yaka abatu anyotoko abatu anyotokwa abatu ekokomotie abatu amikochema adwene uko wona pano yeje obi a odi owo mimi wo we usu wo we eno nzo kwa kutu aba papa ba bia tana asumde befo manim ne hia enye se wo to ba wi ntokwa ye to ba wi na patu awele ntokwa manim a ukwan ai mo na uko utu nyaro tumnya be eje asumde ene bibia se benya botra na abatu no ubekwa no agoto de ntokwa wunya basa wunya enfa asumde bia ma watu awie ukofie akofie radio Mutia abatu asema yaka abatu anyotoko abatu anyotokwa abatu ekokomotie abatu amikochema adwene uko wona pano yeje obi a odi owo nipa na emom adwenche na ya na obi a che yebesre ka mu ntokwa no so munyai ni nyina de ntokwa bana no se ka ya fo ye nyame nko an kabaku pra no nyonko eyesa nya fenketwa na efi akire ba no na mo nso esua medamase salamu alaikum muslimi muna gesuwa mu muna jo mama dubai mu cecin muna kayantiya abin da yake damu mun nan ga kasuwan na bai yi kasuwan ba kyau naman kuma shanu su kuri abin da muke so ba muna roko Allah sa wanda zai zo Ghana peace muke so
kagan fara bakunga ya zo ya bare shanu bai zuwa nan abinda muke so muna roko Allah sa ya zo mu vote na abinda wanda zai zo duka Allah sa ya zo sundiye yana gana sai muna zama peace abinda muke so kenan mun gore sai de ya da nyame ase se nyame so ma afre no eba abato no ebe to ya wasumdwem na wo se emrantie ne mabawa no bi ahwe ne ho so ye because se wo time obi abeyusu then background last Sunday mark go abrochire e de wo mo ko school papa na se obi ba be ma 5 million and I say 400 na waje na wo se kodin ko yasma bibi to ayewa won kwasa asem no wakodi because say wo de obi ahwehwe owu akira kwan na mom sa wo ko Jesus ka we de na wa ko hwe owu akira kwan etie de nyame na ye bono mpa ye se ye ma no e ma o memo obi antan ma obi ama ye den e me yusu na dwen oni akoto wa ba wi a kotena wo fie se TV na abehwe se radio na abetio no watie na nyame so enesi hene ye de enim se eye de ya papa Yesu no obesi wo hene ba akopɛ aye den ama yen se de America for ato mu de bɔkɔ as say yanti de bia wa American saa so na nyame behu ye mɔbɔ ɛwɔ Ghana ha so ama yen so ye bibia nso ayeye tibe nyame jam mo passe ma la da pa mkibo nuru da inzabre la da pa la no na ke vote na pa e vote e vote ba e pedogi e ni bi an DM kala inse ka zabda da to ki la inse kala mboko e MPP o NDC o kibo zabre ye ne ye zabre la yeti zabba ba bi be so muten ke yambe kpala ka ba ya be nga fin ke yan zabre ka ba ko saba ka la bora so bon to asemya kibo soda yila soda zabe la sa nuru bun ba he mo bon to asemla dem pesa me pesa di kakra kan an to ko duru muko sa wutu wie do ba wene wa se ne ban na kugo bechire na ya ka na ya kunto ko ne di bro sisi hu na ewu to yentemu ukọ bo no ho video bo no ho e kire o master me nyane se Ghana for e mani me man penini nkola about time for mun kasancha mo mano se mo mano emphatic etitrasem anhye yensem na yadi asudwe ebeto abano obeka jo se diska le kotwe kofa balato a me niska no me nko pro nkwa pro wuti Roma no nyanmo ayalefo ewo mangana amikaba yentimi ntomika Cote d'Ivoire yanyiye Togo yanyiye enti e pasudwe enti mikacha mebu force obi kacha se diska ne ko dieti tisemo a kan se omo ni ba no nkoye ma o de mutimi nkoye sade no ye pasudwe se ko to abawia o paso firi ho ko hye ebono nsia no wakwa ko tie results so waba na nya ya no wajiwani wo den me fem pia bonti engogru obi fem pia bonti eni nkwasesem antri obi asundua na yepe omangana yepa asundue yepa ngoto o kiso dinti amen me da se pa me kan se Ghana de yebo Ghana de de kaya ye se asundue ifi to abana enye ne basa bia ni honoma esi na de meka ne se Rwanda na ka be se 30 days na ye kwakoto aba na se bi nim no aya na Ghana no akoye se bi emponchitokwa omkuku ni kakra na abafom na de mesere ne se ihia sumbie na asumbie ihia me teacher ni sabio se basa esi a meye den na matimi akọ classroom se me kwakọ kira de na beden na nkura no so kura no a omo ye minus no omo timi aba se omo so baba besua de enti de mesere ne se ne esi akura ya so ndwe mu e film na tenten sha se to aba no boni bia nsie no saa na mesere oman no eye the clergy mesere eye akufuado ene the other political parties a omo ka ho empo ebesi eye ekwedonko a wanya ba biko the replacement and I said nipa obaba be replacing no na asundwe abua na ye nyina yetimi anom ama Ghana so afan fa ho de tikakra metimi aka yo mpo ya siel kan na yete mabi ni tibi bombisi e kate do arba election la kate yete kensula te bore suma aham te bor zaba so de zango men en kuntan
kaba pa ahoye kenzang ballot box keken to mayina bam bor ba ligrila bam mengla bakuza ba gabi tana ta kenzang box la katam bambe yang la kaba pa arti bi keke et kaba tang beso enwa la ko swangte te berme yame lampa election time yin ken sui vote ba kulun yin eduon lampa kargama ki wo ge radio ka wom on di wa gana nit on di ba wa gana nit ti bori suma ka ti bo sesiela on di wa gana nit on te dana ka tanga so matete yin ken sui vote la ba le yin e po ani bi amade ba ka ba pa he ki kenza e yin mara pa ngi yen wa la ko swangte mbelu yame mabi lampa pa ka yen to asego tan fa bi tan ba app bi ka ba pa harba zongo bi ka ba pa harba yam mapang la tamuta do ayetangwa yaban ka suma antana ta teto wabe kambelu ya meka yeria sori ame ile duru hɔ bie mu Ghana yɛ kɔto aba ɛyɛ mampanin ne yɛmra sɛ badwafo ahodoɔ enti na Otek FM election warehouse yɛafa ato yɛn ho sɛ yɛbɛtie simɔnten so na yɛabɔ asomdwe ho dawuro sɛdeɛ ɛbɛyɛ Ghana yɛasomdwe kura yɛ no yɛbɛkɔ so akura mu sɛ kusua na ɛmmɔ enti ɛnɛ da yɛate asi kedetia abɔnten so a ɛne yɛnua no adwadifoɔ binom ɛyɛdi nkɔmmɔ na ɔmo nso akyerɛ ɔmo adwen ɔmo nso de ɔmo fotusɛm ama Ghanafoɔ binom a duru abatoɔ sɛ yɛ amanyɔfoɔ binom ɛbɔ mpa amumu yɛ tutu asɛm afi wei die Otek FM election warehouse yɛafa ato yɛn ho so sɛ yɛbɛhwɛ sɛ saa nneɛma no nyinaa ano bɛbrɛ ase na Ghana so atumi afa ne ntoma pa afira enti dimati na yɛnkɔ tie nsɛm a Ghanafoɔ bi ɛwɔ kafa asomdwie ho pacho asomdwie sɛm deɛ mo bi ka kyerɛ Ghanafoɔ kyerɛ sɛ me ankasa matona Walton country ɛyɛ Cote d'Ivoire abatoɔ mpenkyempenkyem sɛ na kɔfa saa tɔkwa ne baayɛ na kura no so ne afre no dokoi na nipa nam so obuwu saa amansem no mu no wo mu wie echi so no politicians ne be ye baako a ye be sa be di yen so e na de mi hu ne se ye beto aba se ya wo mu edo mkodi nkwase asem no wo mu so ye nkrofo mu politician bia no wo be yusu ne ba e di na kodi nkwase asem okwa akofo obi a ne ba wase ya onum koke ni wi aba be di nkwase asem ne mo ba se o ma ne butu wi ye be di ade wo ma ne edo makotena abrochire no san krofo ne besa bedi yen so ne ye ma no a sebe yatete ye botom a ye ne abre ye ho no no be ye wishless ebedu ba bi ne asa ka che so papa kura no wa mobra esan se o papa ama wo ankodi nkwase asem ankoye se de obeye yi eti meme de me wo no me ba bi no election ayi bi obedi nkwase asem even party t-shirt wa ma me ba nhye bi ena wa kodi demonstration aso koye bi me ba kodi party kofa party t-shirt ba wa no na wo free na akodi bia no de ba na akodi nachi esan se abato mu manso sem no edinsem bebrebe ba na Ghana so e wo se akoye se MPP ni NDC se aban no koye bibi na so kokakra no ya target je akoye we NDC we su kokakra se we MPP etini ehia wodo kroye na se ye de tron man mu na bi se bibia be koso ma abato no anya ne nyina transe aye adwuma ne ntokwasem bia nkofa baabi ma medamase de me woka no okay within the lady and I'm so agent kakra me wofa ho ne se abato ayebetu no asumdwe ne ye pa ma o man Ghana nti ukọ a so ya omache no akodi line no akoto aba uwia no abafie na wa twen kopem se yebebobo internet TV o man Ghana nyina oh me de me yema anka yenyina yebewie nanka yato aba na sa ni jeso but ya nipa ye free e feel different mu ni die enye da ya adwene ngepe ntinke ye besere Ghanafo yesere mo entokwa bi enim ano baba ye bi enim yesere mo ye pa mo cho mo me nyina yenye kro de ade ne sa no wo wi ni ayemfama no nye ntokwa nipa bia ye nipa na emom eya adwenche na ya na obi a che ye besere ka mu ntokwa no so munyai ni nyina de ntokwa bana no se ka ye fo ye nyame nko an kabaku pra no nyenko eyesa nye fenketwa na efiri akire ba no na mo nso esua medamase salamu alaikum muslimi muna jesuwa mu muna jomama Dubai mu cecin muna kayatia abina yake damu mun nanga kasuwan na bai yi kasuwan ba kyau naman kuma shanu su kuri abina muke so ba muna roko Allah sa wanda zai zo Ghana peace muke so
kagan fara bakunga ya zo ya bare shanu bai zuwa nan abinda muke so muna roko Allah sa ya zo mu vote na abinda wanda zai zo duka Allah sa ya zo sundiye yana gana sai muna zama peace abinda muke so kenan mun gore say de ye da nyame ase se nyame so ma afre no eba abato no ebe to ye wasumdwem na wo se emrante ne mabawa no obi ahwe ne ho so ye because se wo tam obi abeyusu ne ni bakron last send mark go abrochire e de wo mo ko school papa na se obi ba be ma 5 million and I say 400 na waje na wo se kodin ko yasma bibi to a ayewa won kwasa asem no wakodi because say wo wo de obi ahwehwe wo akira kwan na mom sa wo ko Jesus ka we de na wa ko hwe wo akira kwan etie de nyame na ye bo no mpa ye se ye ma no e ma o memo obi antan mo obi ama ye den e me yusu na dwen oni akoto wa ba wi a kotena wo fie se TV na abehwe se radio na abetio na watie na nyame so enesi hene ye de enim se eye de ya papa Yesu no obesi wo hene ba akopɛ aye den ama yen se de America for ato mu de bɔkɔ as say yanti de bia wa America saa so na nyame behu ye mɔbɔ ɛwɔ Ghana ha so ama yen so ye bibia nso ayeye tibe nyame jam mambo passe ma lada pa mkibo nuru da inzabre lada pa la nu na ke vote na pa e ke vote e vote ba e pedogi e ni bi an DM kala inse ka zabda da to soki la inse kala mboko e MPP o NDC o kibo zabre ye ne ye zabre la ye ti zaba ay ba bi be so mute ke yambe kala ka ba ya be nga fin ke yan zabre ka ba ko saba ka bora so bon to asemya kibo soda yila soda zabe ka la sa nuru bun ba he mo bon to asemla dem pesa me pesa ka krakao and
Yeah. Oba pa yesa won fa Asem Beba Dabi dwumadie ni agro Helic Mensa. Madam, a very good afternoon to you. Nyankopon hyira wo. Sene utie yen, sene odo yen, yen so ye do. Sa anso na Master Asante. Onso ne won kwada ya mo madwuma yefo a mo wo second chance organizer. E wo de chem so ha. Enamo nso mechiachia mo. Ofata onso ne won kwada wadwuma yefo ya mo nso mu ye straightest. E wo New Road Askwa Anraga Junction to Askwa interchange baby o ye Toyota Hills no e ho na sese wo ofata a very good afternoon to you we mechia why Master Ata pe onkwala ni bi no mehwe mame na sese me ka na ase kasa why ofata afei awodadie mu nchia nkoma happy birthday to you Erica Banfoa ene akwada ketua wo mfinhia miensa na wonana sapokuma nkoma ena osre nyankopon nhira ene nyankopon ahobambo edi amawo you are +1 today you are 3 years old nyankopon nhira akwada ketua no onto nkwanem God bless you afei obadi achame akwaba edini bi o uhu a eze so okowachi na osamba wa nkwa ma di Asem Beba me ebi edin obi botia me I don't fault edin de ese obi a wo se de obo obi a wo ni din a obo ndi senya de tworo no na yebo obeka ne se ya akra na ntisenia wonim okay akra yenche yetiefo nyina Monique Odomonique daba am sabiri odane mpam na daba new site one fans so aye hu ena na adwuma ne nso wo apraman yo se ho nyina ya mempesua so se ho na mete na me mete sokoban sokoban ba me nso matena tuo sesa na ye me wo fade matena tuo kuma se ya wonsi uvia ubechini sa ba me am sha se se me han dan no se usi udie obo usi wie dia na waje me sha se se me han dan no mienu pe no ma han first one ba bia me tui ni ba bia mete asa ene onya ba bi papa tena indira na nya mfie mi ba bia metena tuo ya ne kura no oye me maame ye friend afi asanto a o se me nsamra ayo na metina mu free na si u dabi say de wanyini mabautek mabautek yo akra owura mami musa oba akumienu bi mo wo sen ansa na mo ba kumase ya wo mienu mo wi anti kumase ha na mo ba ya mo be ha se wo enso na aka ne nyina na okay na wo yire no tai edidwa eba teka na mpacho David hokuradi na oni drama tek na hefa na no wote a oba ekuro no so a uhu no na so ofiri he na baaye nimise na mete daban na me ba kumase na me dika chese o mute ba bi ani beto maame ne sister yi ohima ohunti ma ndia Matias edi ofiri ba bi ani eno ana na mehwehwe ofiri wo nchen edi sen ansa na eduabo na eba ofiri me nchen no edi be se 4 months posome be 9 ansa na eduabo no eba asem ni sima wokọ kuro ni so ansa na wokọ ba ya ansa na abebodua omka se ombaji udwan ne eyin ansa na abebodua no okay na asem no kan ne senya intima omka se abusuan so ombaji udwan CDC na abusuan no me de mentima mpem pefia ankase tu de wokan ne sei me kire ne sister na me yire ni di na chi no na me kire asem no kire ne se utwe ne kogina nchen se abusuan nanim ankasa de wankire hwe mu o se ne yire nya ne hwe yemusa ne yire na ni nua ba akosofo ba ene ofra ni kogina nchen na o kire mu na o kire mu kire ne se ankrofo bi de asem bi abetu anim na ma ni bu obusa na ne bufu ye na oba ho sa enti wono so koye no kan se ne kire abusuan se won beje o ono de o ka kire mu se me si me kuno da bi me se
wafrɛ wo yiri nua no ɛde na kɔgyina nkyɛn akɔka akyerɛ ne sɛ deɛ asɛm wɔ mi ntimi nka no wɔbadwam ɔbaa no mesusu sɛ wabɔ adwaman ama nipa bi koraa de abɛto m'anim ɛno na mimi bisa sɛ ɔno de kɔto abusua no na ɔka ne sɛ ya ɛma wo ukɔdi dwantwa no awon do kaso beji on beji me ono koye no kaso me sɛ ono kyerɛ sɛ wonna ne charge de ko bɔ me no kyerɛ sɛ me simi kuno enti ekum no ho na wɔn gye wo dwan ana sɛ adwaman na me ka sɛ etia me se deɛ ti asɛm deɛ me bisa wo ni ye asɛm deɛ waka ne nyinaa wo se wo frɛ wo yire pani no ebegyina nkyɛn ɛna ade to n'anim sɛ ni se ɛyɛ den ne duro abusua n'anim ayɛ sɛ wo betwa dwan bi sɛ wagu abusua n'anim ase ɛwɔ na mpɛ sɛ wo kyerɛ mu anti emra ba sɛ ye ka asɛm no wie ye na me frɛ ne nua no ko gyina nkyɛn waka kyerɛ na wie nkɔ hɔ bi wo ebre ne ti ne nua bɛma ne se me gu mo anim ase wo ka kyerɛ sɛ wo kan ne deɛ obi ante wo ka kyerɛ wo yire pani no sɛ obi ante wɔn ko bɔ wo mama ne sɛ na wo ka kyerɛ wo mo do ka kyerɛ mo sɛ saa asɛm se ye ne wɔ hɔ ɛna me bɛ mentime nyi anim ankyerɛ abusua no intine sister no busa am sɛ de na man ka no na me sɛ de esi bae no me sister timbi me wo fa timbi enti me dwene sɛ bia na ekoduru ba bi obi anim na aware na sa akɔba so na afi aduru omanim wo de kɔ wanim wo maka o se wade ato wo manim enti nyina so obɛ na wo gina ye enti wo se wo mo ji wo gwan no megu oba nanim ase sɛ wo waka sɛ oba na kɔbɔ adwaman enti ɛdeɛ na wo busa ano ansa na wo bɛka sa wo busa wo ba ai ana wo busa na hwɛ to odwa na wo se wagu anim ase so oba no de wo se nye no kore na me se wo bɔ adwaman tia no ne anim gracia enti betwa dwan okay afa yɛn hwɛ ebra wo bodua no a wokɔ bodua no wɔ fie hɔ nom no ya osi obi efrɛ wo a mokɔ hyiaye no ebra mokɔ dane dua no wie no mo saa ba saa wɔ hene korɔ no obi ana mo ama bio mokɔ to antoa akɔdane antoa de no yansa ama bi yansa ama saa wɔ hene obi ade ntina mo ansa ama bio efisɛ wo yi ne kyiame bi ama ye ti ne kyiame na ne di anim ema ye bibia nti wie na sɛ ye wie ti mokɔ dane dua no wie no mokɔ no wɔ hene na anka sɛ mokɔ dane wie a momra nsenkan bia wɔ mpachendo wanka na yi ne chia me de ama ye sɛ ye nkwa ntoa so a hwan ne bedi anim bio san de akɔ na kro n'anim nya chia me ne bedi anim ti sɛ chia me anka hwe ade na me kɔ akɔyɛ ona na hɔ okay wo de me ba me pɛsɛ niema bi anim da hɔ afei ebra ɔmo ɛkɔtɔ wɔ mu no ɛde asɛm na ɔmo ka kyerɛ bɛɛ ma no wɔgye mu sɛ nana kro no anim no ya wagye atum sɛ ane me ne nada ɛdeɛ na asɛm na ɔmo ka kyerɛ no ana ɔmo bisa ne bio asɛm ka ya ne sɛ yɛnkɔ dane dua no monkɔ dane dua nti ɔmo anka sɛ mokɔ dane dua ne wie a monsan mmra pachende mo anka nti da wɔ ne wɔ yera da ɛne mpena wɔ ne wɔ yera twene deɛ wɔ hene korɔ no wanka hwe anfa ho pachende de bi eduabɔ na ne hia no saa wɔ hene no yɛka sɛ kɔkyerɛ yɛ fie hɔ a wobɛhu no ne din ne deɛ ho nkae baa bɛtumi akyerɛ yɛ fie hɔ ba me chiame no hɔ deɛ bɛtumi akɔ ama yɛne na kɔ fie hɔ wonim chiame no fie wobɛtumi akyerɛ yɛ fa hɔ a mehunu wobɛhunu pachan so akra medase wo mami baku what is anyom no obo dabi akra mente onte wo papa bebre ya nze we na ma epen na se me mate na sa de ono omo na ekọ dabi na wutimi to omo no nwum ni nyina wo ya bad pa se omo nwum ni nyina nwum to se no hu se emamrantie na emaba wa na aba no ebinom ye very stubborn ebinom ye very stubborn je se osua omo nwum na nsa na no boa wo obo hwe enra na me ka asem bi ewo phone so na me ka asem bi meto sa anyom ne kra ma age no me meto na enipa 4 ene a conference gina so ena me to wo ma me baku na enipa 2 age so o papa bebre Grammente da mi yine okay I don't so krache wonte sa anyom no matida
media me kai and say papa ba ko shempa say ba ko shempa say and the tete what the tete say me anu na ye me oh wo ma mi ba ko nso aba obofo ba ko so san ko shempa na se no ma ye nine ba ko nso aba sim papa ba ko shempa na areho say sisi isu ne ban ye ma bi danity eye nim guase ma ma o ema se me Krobea mete hei ompeme a me se opa mempene menti ase ne mentna sabe onimi ne tie onimi ne ware na be ma foforo enso hwew de wahu wo me ho a enye no ompe a mentna jame de obu ne so ye no kona kofo no sese obi nyim onhuru se memfa nhye kwasi memfa nhye kwadwo ana memfa nhye kwame onhu because we wo mo hwiwi sa no ade ne ba ye no wote ho kaka we die ye ho aba ti die ne sei me fo aso be ma bia no se unya sika bia ho dwo a die ne die e ya yoma eboa asofo mum preach die ne ye e wo mo nsori mu mamon ka se dia wariguo beba oba obema ho kwan na wo ye oba waafo na be ma foforo de wuti wati ko be ka fom se wone wo da no I don't blame sa be makro no e ye wo oba no wo ye mempana wo ye meyere na se o ma ho kwan se kwabna na foforo ngongofa wa I don't blame Jataba I don't blame oba de chiame I blame you adentia asem bi wo manim eboboba ebeduru abete de meka na se abi akwaba ya eja ninu aba no ye nua na ho te sei ewade ado bibia boko ye nua nom no de oyo oba panyini wom ye frɛ na Yaw Asante de bia oboni din aha enti se meti udin Abigail na mahu se oyo oba ho dwo kyerɛ sɛ ɔno nso ne ho dwo ɛna sɛ ne wote no ho dwo ukuna nya enti sɛ ne America ma ne nyɛ saa o ma ne nyɛ saa sa anya saa na ukunu frɛ me ma me complain be wanya asɛm yam de be yewo no me ha adwen kakra adwen ha no ye wode ye papa ɛne ye wode ye bɔne enti ma ne nyɛ papa no very good ɛna wiai nso wo brenie time herbal ene fayewuram medase etiefo ene atofo time herbal center akachi eni medi wuram ewo time herbal center yemfie ye dwumamu yenrumu na meche wo se time herbal center eye dwumaku a ye de oba ade no buna habama ne hini eye adwuma chro ne se ye ni nua na ba no na yemfa na haban no ensa yawe ne no ho anamo na yatutu a yakeka no buna habama ne hini abom ena ye de aye enu akukudam miensa eye time herbal mixture time HH herbal mixture and a time HH herbal capsules na enro ise wo pebi atwa what do we need to mu e pharmacy shop chemical shop and a herbal shopper ubenya time enro ni bibia ato ni a wopen dodo etunso emfa na ni enchom e imrom Abidjan house afi atonso enso Monaco junction ubenya time enro ni bibia ato me patro wo se wotie mi a yentinsimoi e time HH herbal mixture and a time HH herbal capsules edro ye woni nsuo ene wo ne topaye obiane se de osipe na edro esifa obi to edro se me peninsuo no obi nso to edro se me pene topaye no esanse owo die nti a ope edro nsuo ena de ope topaye nso wo die nti ope topaye doctor so obiane ne taste ya ye nsuo ene ya ye ne topaye se open nsuo na wato open ne topaye na wato ye nto ne mienu nyina emumu esanse ne mienu nyina edi dwuma krona na time HH herbal mixture na ne capsules no ye de boost immune system Dani damage mu ese immune system ene boni pedua no ho ban eno ye beka nse enkomwa okoboa ye efri yawe eho dani da okoboa ye ebo ye ho ban efri yade eho yawe eye wudini
yareɛ ɛyɛ mambofo sɛ yareɛ ɛbɛsio nipadua no ɛso a yɛkɔ a wonko bi yareɛ ma waserefoɔ ɛserew yareɛ ma abusua ɛpo yareɛ ma adɔfoɔ kwatwe mu efiri ho empo yareɛ timi ma ɔma ɛpo ɛno ntimi dɔfo wutie me dan da hwɛ sɛ wo nipadua no nkomoa no wobɛhyɛ ne de esan sɛ dan da ɛyɛ adwuma ɛbɔ ho ban efiri yareɛ ɛho na ɛyɛ adwuma sa ne so na ho ɔden ɛkɔ fam na hia sɛ wo hyɛ ne den na adura yɛde bɛhyɛ nkomoa no ɛden ɛyɛ time HH herbal mixture and nasa ne capsules me patro sɛ boost immune system na ɛma wonya ahoɔden ɛma yareɛ bia ɛntimi ɛnya akonya ɛma nipadua nim esi yareɛ ano kwan efiri nipadua no ɛso obi wɔ hɔ no ma ɔda nyane a ne ti yɛ ne ya ade tie ne mɔwerɛ ne nsa da biara da onya baabi complain sɛ ɛyɛ ne ya edi nta esan sɛ ne nipadua no nkomo na hoɔden no ɛkɔ fam ɛno nti ama yareɛ bi ɛnya akonya abɔwura nipadua nim ɛna ɔfrɛfrɛ na fofoɔ aba bɛtena nipadua no ɛso ɛno nti wo a wohwɛ Brunya ya ye babedie ni eda ye nimu yi mepacho aso ye de yare wura ana da bi wo hwe ewachi a enkra wo ho ebusua da wo ema yare emeto nhye wo so emetete wo eno nti edra me kanfo ede amawo eye time HH herbal mixture anase ne capsules ayete say wo bi adwuma na wafo obi se onhwe adwuma so ye security empo police fo omo ye adwuma bosome so a ye mo mu sika se de be omo betimi di edidi no mutimi anya nwoden aboye ho eban saa na immune system no etie eno de da ne dan nyina no e wo se etimi ehye ne den me patro eduro no eye time HH herbal mixture anasa the capsules the doctor number no menim se bibia ye wontanta wo tium obepesa obeji nchimu obromedie eso anasa obebusa question me patro ye number no eye 0244 417 669 0244 417 669 kaise edino eye TI MG a time HH herbal mixture and nasa ne capsules yensho ye ka ye yusu me patro eye nadio enso eye adwuma kakra ye se ahiti yemfa nsuo enwom empofun timi ye adwuma ye se ahiti yemfa ntonom kakra na nipadua eno ne kura phone no eno ne drive car no me dofo pam yemma yapom den ensom yebo yemma ye ni enko yapom den ho edro time HH herbal mixture nasa ne capsules no eye nipadua no zoom lion efi bi afa aduane mu ensuo mu enframa mu akoni paduanim no sa wonom aduro na eboa propra safi ni nyina efi ni paduanim ama oni paduane nya ne fa ho de efi yare eho me se yare eya afi esanso ma oba bi aboso me so a na yate ne nka me che menstrual pains boso me so na menua ma no bi ebu fa so ne nsa de da na yase boso me so oba bi timi lose weight ne so timi te wo ye ho ya nyanga enye ono a ya na wonamu no aduane die kra ye den ede ama no menua ba ko akoma to yem se wo ye obi aboso me so a enipa nyina ete wonka boso me so agye se wo sere kwan efa adwuma mkotena fie na wotwe me do papa se adwuma pe ho ayeden ukofie da ko pe ho mra na obi hye ho ofra yes mema biem eno nti menstrual say obema wadwuma no asomobo eno nti menstrual pains bi a wonamu no pa no so pumasi bere na adura bebo na asi ano ekwan na wanya afa ho de every boso me ya onim no eye time HH herbal mixture and nasa ne capsules Trona say, and Nasa Trade Ampo Edome Yeno, or Catcher say, or Babin Saboso men crona yamu no de be war. One cassa or Baboso men subiana who would dear moi, Jamu and a bema mujesufine pie depi, and not say, ye knew any be a yeti, and near maybe a coni pedrenim, and not Chimatobia Benny pedren, a coffers our highway a bray, and until bit me yes, no coincidence a trade ampo edit to me a rahaba memo, a drono a time, HH herbal mixture, Nasa and the capsules. Meanwhile, wutie me immune system na wode no ewo fomti no bacteria bi etete wo bacteria bi ejojo bacteria bi ama wo mayo eso atosini anase abafom ene say ensuo bi egu ensansa ye bebre wo nantem ene onantem menua ba ojonso na se bifo ahifie no se asem atome woni be medi mposo agro wonam yaw mu emposo agro de enkedi no de so eyedo ene edi hyase edi wie na so de ahyase be puma wie ye wonam yaw mu sa me pacho wo
bacteria bi na etete wo agyanan bia bi anya nkwa na wokoso broni wa upieto bi a wo hyeye ensuo bi a wokodware mu wa ho siesie a wo manframanfo ahemfie no empo chemicals bi e wo nkon wa mfifire te wo enam se wo hye wo ho pampe wa ahemfie no nti no emfifire ne te na ebi abo adura honom me pacho odwunso asabi on pepe wa ahemfie no eye na wasa hye pieto ne saa me pacho emma bacteria no akonya ebetena wa ahemfie no na wa bie wa ahemfie kwan no wa mansuo egu na sabi enka edi akire oba siesie ho ye obesima ye kasa oba mu a ahemfie edi mu bi eno ntimi nua bai Adru American for Eddie Amount at time HH herbal mixture and nasa ne capsules e boost immune system no na eboa esi bacteria bia anokwan efi wa himfio na nso wa ye obesima obemwa bro nyai me patcho wa drive car e ma obi me fa dofo enko esan so hwumbre eni ewom no ye hwum na me patcho wa so ba ye hye ankase sanse be ma pa ho ayeden afa midua be ma nso dwunso a wote yaw be ma bi dwunso a wo bre minua be ma yanka ne sa e wo so otimi dwunso bokwa wonte yaw ene obrebia wo dwunso na wo sini nyina apia bonten wo nentene timfom enam yaw na onamu no dwunso ne so akakra bia na account me patcho dwunso twa na chemato aba ho ena bacteria bi so etete wo ebi oba bi e wo sa o haw no woni ni kodi mpaso agro akofa afiri ne ho agyanan bia sade meka se ekwan a oba fa so nya sa bacteria no ema ne betete no sa kwan na be ma enso efa so enya bi ema ne betete no ema ne mema sam ekofom ema ne hunso egene ontimi enhye ne dofo nyinsen sabi etimi mansansa begu be ma ho na waposa na afon menua be ma so wutie mi a me pacha tadifo wa ene watedene ema ne mema nyinara oba to atobi ma dofo be ma no be ma so to atobi ma dofo ba no na monom na anigye ema so sade be ya edemo no be ye enika sade be ya ebre so se ye wo bebi achi a ya wo achi bokwa yenfa ensemfoforo bia emewrem edro no eye time HH herbal mixture nasa ne capsules be ma wakwa awawe ebraso so so dofo nyinsen enuane bia wudidi ye amene hunso agene ekọ oba no wa na apia ba abonten be ma hunso wo se etimi eyedu na ehye nyinsen wodie ni mu aye ha me pacho edru American for ede amount na ma hunso no mu ayedu na etimi ahye dofo nyinsen eye time HH herbal mixture nasa ne capsules aha na me di obesie me pacho je doctor number no na any doctor ntwetwe enkomo jinchemu obro me die eso minim se ma ball house so ye number no eye 0244 0244 417 669 0244 417 669 kaise edini ye TIME time nyankopon shramo arofo miami nua ba no na enawie yi waka enupa ho asem na de akyerɛ Krobea nua ɛno waka de pasa de akyerɛ entima na moto na wura ba bi eton aduru bi asese ya kɔna kɔpɛ time HH Miss Chanubi na wo de eto yusu na cleanse ni pedua ni mu ma wo na nyawa hoto akwadai dinde jedidia osei apia uko school wo Jaden Gradel School ewa Abepo Junction na ene o maame Ellen ene abusua ni nyina se jedidea ene wanya afeko e de aka onfie ho osre nyankopon ni nhira ene na ho bambo se entolso. God bless you. Ene we 3P garlic mixture nso eye duru ansana jata beba be kire me ade ba ko mienu bi mu no wunya 3P garlic mixture no na se ono no mo a ebeboa wo pa so you be our blood pressure there be ejina bia cholesterol wosoro immune system na you weak sradia dore o makora honho no nipadua enni ahoto kire se moje ntumi ni atrantwie yie wo de 3P garlic mixture duro bi nanonom na beboa wo oba misty herbal kolinag dani herbal ubenya aduro bi na wato your number is 0248928824 and 0201000021 ewie yade beko herbal oba asante bekwai dominance zongo frafra hini fie ho eho na yade beko herbal enso edidi dwuma na ewie wo ye obi ankuda bi atu wa ya engu brane emiane nko
obenyu ahoto stroke yadeɛ de wato fam asikyire yadeɛ ulcer ana hono e de wo so sabe koko bi abɛyɛ chronic oko enko wanya prostate mu haw ana wanya dompe mu chimatuo bi etwere yadeɛ na ɛhaw sɛ wo ba yɛ nkyɛn a yadeɛ bɛkɔ heba yɛdi ne honam sɛ o yadeɛ ne bɛkɔ no wanyu ahoto yɛ number nie onti biribi ase afrɛ yɛn 0531 60 2710 0531 60 2710 Abapamo your biggest online shop yedidwa simple ko Google Play Store ana App Store download the app no Abapamo o download wi a onua wuram ade bi a wuhia na pɛ so to bi nya bi electronics appliances ahodo enioma ye use se nipa eboa yen we yen dada setrem se ye kitchen tade a ye hye enioma ye di nua ye Abapa portable washing machine ye 399 Ghana cedis o to wo twa de Abapa Mall wo the only phone ade be download the app na ye number 059 338 6133 and 059 339 1848 Fit Homeopathic Clinic yawa hinema kokoben ya Benjo Max Company no 18 junction this one na be wen enu yanom ya di mfidie free India aba ya di hwehwe dipadua ni mu all the nerves and the no ya ye hwehwemu wo ha obi eda so ebie nu a wonom na nya no aduro bra na ye nya hwehwemu ni emfa wo yade no anu aduro ankasa nka no se wo ye obi a yawo ena oti wo no mpem nipadua mu ntini mu na etwetwe bra ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwan so sa problem ni be free ho wa ye mrempam asikyire yade sasabro arthritis nipadua mu yaw enam yade ani ho haw ulcer diabetes hepatitis ana typhoid ni nyina no enrom ketenketefo no ye ho adwuma bra ne amwa ate ye number ye 0244 58 3859 ene the host of Royal Sports, also the PM programs manager at Tech FM, or your soldier, your friend no, Isaac Osei Akoto, aka Kanu, and now Kanu Awoda, and now we are senior. Openi, a very good afternoon to you. Yankopon shirao onto won kwanem na ontutu anamo ensie Kanu. Happy birthday to you. God bless you, Openi. Bema. Yawo ofreno. My friend. Okay, dey 3 seconds. 3 esa. Ya, idi kan friend do we nya no. Aha. Do no buy no we hu kon friend back. Yawo freo. Aha. Metene nka me hu ze de wo ye nyina mete. Ono so te de me ye nyina ba me kasa no ho a. Also want it. Sisi e na esa friend ni bi ni nya no. Na asem ni se me kan ni nyina be ma na asem ni nyina de kire no. To hu se eye ni kunu kwakui. Wankasa bi na ogina so nyina me so mi gina so na metie no. Timeti anse enye sebi o mpanifo fanche kwakun semfo no de akọ Tech FM no. Hwan na ekasa? Ya wo no. O ka kire hwan? O ka kire obi ho. Ba me nim ni pa. O se kwakun semfo no. Ana wasa de akọ Tech FM no. Okay. Nti mi gina so ni hwan na me hu se kasa na sesa abe afri oba na be ye bema. Bema nji ye na me ka se ye sa na tie dia o so pe so ko ye die ni no hu akola na se ye ne ba, se ye ne ba. Hwan na me hu se kasa na sesa abe ye bema emudu. O stressa chi die ne no krampo ne yepe no ese be ma ne wo ho enti a kire se eye be ma na wakofa no no ono ne wo ho e na be ma na wo kase eye die ne kura no wo mope eno no mo pe ba enim ni pa wo kasa ese ye ni kunu no se ye ni kunu no se ye na damfo bi ene enim o se die ne no krampo ne yepe no it means it could be a family member na say be ma na ye kana asem no enti die wo kan ya mete ye no ba se die nko be 7 minutes 7 seconds almost 3 say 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 na minti oh na se die na die hu
ɔbɔ wontumi nsrɛ twetwetwetwe sɛ deɛ no na twetwetwetwe deɛ sɛ ɔsere ne sɛ